Akoma edansona yet midiatina onda. Akoma edansona yet midiatina onda. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo re ni ebe mere tumpo. Akoma ejo. Akoma ejo. 87.9. Akoma ejo dale ni ebe mere tumpo. Akoma edansona yet midiatina onda. Akoma edansona yet midiatina onda. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo ni ebe mere tumpo. Akoma FM 87.9. Ensa David onsa ho ye friend ya okoho onyo kan kasa kokodum sa ho ba bi sha na fo oso kokodum sa Onu kakra di de ban ba bia na mame ensa o kan okre enipa de me de me ma ye meka kan okre me chesa ensa no obi ho na okopa ni Guinness ba ko bia no mame wo abecha ne ba bi no ensa no no me san ensa no se ensa obenum no sebi wa wuja na so kontimi num san onu gina ne na so na onu tetuto ga tema akofa onum pa obo oba beda obo oba wura ne dem unse wa bua se oba no be mat na che u study ne bibia onum sa bebre pa no so wa bua nani uhu ene na pempam enfifre be sane no nani enfifre ti nani na pampam ya me pa cho me no na ye adwuma mame onum sa pa onum ensa onkas ane menum sa enti wakwa twene fensa no bia bi pen pa sha me mame nana no boom ana mo fa ko be ma o ton sa ho me ko ho ana esro de be fe no ogire no boom me fe no ogire ai kwada kwa me fra ko fa nti so fa fun ko bo mame e ga yes ma be de ko bo 12 Mr. Jare medai ayi no mo de kwans ne to no e ho sa ho ge no ayi no sa ogre ho no we for gang for no go na no computer ata gabi ama no ko hwe fa ne bag be kani nya chile ni maame m ene maame si yo maka mate adaje o sa koi ama me fra mi fogo papa na mbo ni di no e ka chen say papa ne ba ha obla wo boni me maame na ho me ko ho ama maame ko bu fu mi say opensa mo ena edi ebiem ana ayi no mo hwan go mo hu no snuff no mo ana jackpot ebia na wanya code onya code ti o sign snuff no so ade wo hia eno so ya na how ti say wo hia de na obeye wo fie maame na so obeye bi o fie ene onum nsa no so ade na obeye maame pacho ensa ewiki ko say me boy no let me ko atambo ni say that o temi to ka sike jale e be tom na bi no utimi nya ko anko a e dey enko me mama skadi o kan be skadi a en kan me ka se be dey be mo ade ensa no do so ana sa ayi na o cho no 1 million ya du ada papa mama Eric Jare Maa Akos kakra wujina kwa ho kakra obi dru wa gya wo ya no ma kakra no ma no pa kod ni sika kwato chacha nko benya bi di ama wo sa ade na wo yebe kan wo ntu bi mama chacha na wo kan wo ntu bi mama chacha na wo ka sa ntu bi mama bi bi pasa ade no ade asa na yare wo ba bia be ka bia wo di pa sa do be ka bia nya ade no gwe ntimi ka mama na wo to chacha ni bi da chacha na mama me turu pa na nya le bia sa ana nso na wo kan so mama wo to chacha ni bi wo yire nka che wo se wo mpede jai o ka o mi ro ka sa kire mi o ka en wo jai ya na da so yo ba jai ni nyebiem mi jana nsa no kwa o kan kwa ntu ko ba na ko ka so to se crab ba ko na onu ma no akọ no msa pa abro pa mo yes game ni msa no ma me bro mo unye bi o to se bia Guinness ana crab no ma se onu msa bi ko ko pa ba ko bi no anom ma ko be ba ko ato no to anu ma de Akoma ejo.
Disakoma edansiom na yetumi diatina oda. Disakoma edansiom na yetumi diatina oda. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo re. Ni ebe medo yetumpo, why akoma ejo. Akoma ejo enebema yedoyi etu empon. Aha, Akoma 87.9 FM. Nothing will say Chrome TV Mwadawroma Muamutie yen ewa Akoma bia no Wadauroma na wo hwe ye wo say Chrome ntino se wo ebia ebodonko a na wo bepese wo behwe no onua TV wadama ene onua entumi emfa because omobefa jumedie bi ewa aban mu live budget no omobefa ne live en ntine onua entumi emfa Akoma mu nsem nenso so osei krom de ode atomu dada enu nti baabi bia da wo bia se wo hwe ne TV so a ebia na wo hwehwe na wo hunu onua no na wo hunu wadawroma seme no ka say edemu live ewo osei krom TV edemu live ewo osei krom TV enu nti baabi a wo bia no wodia ene se wode beto osei krom TV ubehwehwe na fe ewo o TV channel no so na wode ato na won so watumi ahwe Akoma mu nsem dwumadie yi ebi edi amegiso ene Maa Akos hyenenso efa emame se na akua koko wa ha Evangelist Samuel Mensa, Pastor Julius Naba, Sikapa, onoso ewo fidua yimo, ena Ishmael Howard, Bomi Chidrom, eni adontene, se producer, na Joe, ena fe, nana yao, ediye kwa social media, ye Facebook, Akoma 87.9 FM, follow ye like page, you know, ja comment no ewo ho na wa share e de ama ye sanso e na YouTube no eye Akoma 879 subscribe na me notification bell no so press one you get notified na wa share wadawroma de sadwumadi no efa ema me ye papa na me se edemu live enu nti ubetumi ahwebi osei krom TV wodi ya ene se wako television no so na wahwehwe osei krom TV ewo TV channel no eso na also semeka say edem nti se de medin kaka no ene onua ebefa abemu dwumadie bi live enu nti ene ye ntumi nya wo mo nemom woba osei krom TV a edemu live a eno so ewo baabi a ubetimi ahwe bi ewo ho enu nti wo a wode ato won wanya no na wabɔ wo nua abeti na waka kire ne se oh fato osei krom en na mako na badwafo Akoma mu nsem dwumadie no edemu live na obi anso etumi ahwe bi channel so se wo osei krom anso ebo 11 a wo mo sign ebo repeat ewo ho 11 wo mo ebo repeat nti no wobetumi ahwe repeat no so 11 ede amaye ewo osei krom TV eho fa o message ebra o WhatsApp message o normal message ebra ye bekenkan ede amawo 0245301462 0245301462 na uwo case ya wabomodi ase ene wonso obebaye wo Kumase askwa ye ne Kumase mo main entrance no ena edi enhwe ne mu uwo Greater Accra region uwo Bono Ahafo uwo Central uwo Eastern uwo Western uwo Upper East Upper West Bogatanga baby biada uwo bia all the 10 regions no ubetumi aba ye wo Kumase askwa me se wo ba na wo fom kwane a wadama no afre production line 055260 1529 055 260 1529 055 260 1529 na chese wonso wafre na ya director abosoba ena ma eja epaye enunti migusuada ya mekai wo say Akoma bronya achede anase Akoma achede di nti abronya no eye bronya brebia ene edi sa adwumadie na yedi edema enyanka ena afi ekunafo na ma vida baabi a wo bia no me maame ba akopɛ na sɛdeɛ enyanka ene onibie asɛm eda ma vida o US eda na koma so no eya na bro ma adwene menti ase so se eye bronya bre se enye bronya bre
se etu simu a eno ane se ma vaida aka cho se ma ako me pa cho gye na wohunu agyanka bi mesro faye na doye ma me agyanka bi ewusia bi enya agyanka preman ni da bi agyanka wo wohunu se obre di obedie ni school atade ehye no ni school mpabo ehye no ni school bag ebo na chie utum se eniema enye fire adoye efasa ema sa agyanka no ma faida nyame onhyiraw no nkoso enhyiraw ewo sa akoma pa abrebia no unya de ema wonom no eho onyame enhyiraw sade onso bedi ma vaida anamo wachie yesu efre wo se ekunafo ne nyanka de ekunafo behye bronya bredi obi bedie wodi obetumi adidi no ayi bi ato agu emo no wodia ankurai na afa ye hwiehwie agu baabi kura ye ba be huhuru nkukuo mu a ye boaboa mu ya no a na ye hwie agu ade baagum ni akwa hwie agu baabi se atwa kwadawroma obi bedibi agyanka bi bedibi awisia bi esi nkwanchen baabi ene wo suo ne wura ho ne ho bronya bre yi kura no ankrofo dress ye no se atade be mpokura na mehyew na mpaboa ba kura ena me nso mehyew ebi ni ho woto nani a ebi mfiri baabi a emfa emma eno nti nani to wo ankasa wanim wadawroma yegusu ebo ho dawura kopem December bosume no bra ye de be yakunafo ene nyanka ede no eno nti efiri ne yikure ubetumi de wodi aba me ye ne mayo ene manya anyo ene nam eno nti se eye atade ani da ho se eye ntoma se eye duku se ye mmon se ye anwa se eye dien de wonsa besoso bia anonne de nononum yibi no ne nyina no odeba ye besom na yaje na ye de agu ho ni aboaboa no ebeduru ho no na che se ye nya dodo a ebetumi asom ye nuanom mo amanane ye enku hodo no mo nyina no ye hwem anim ewa Akoma FM Osekrom TV Onua TV Facebook YouTube TikTok baby biada ye kasa edru baby biada ye radio station ye edru bia no ye to yensa e dia frem se momra na mommeboa yen na hyane nso bia baby awo no ewachi nti wodie no wobeye ne sika ekwan da ho se wobeye ne sika eno nti se mo no entoma no ene ne aka no eba na ye hwe nipa dodo no na enso a yakoto mo ni bi ne de abeka ho ne yache yakoto ntoma ni bi duku ni bi ne de abeka ho na yache de wose yeto e de ka ho bia no yeto de ka ho ne yache me kai bra ne ye bie edru ba bi ne yache kosu aya no a wo mo ye ma e ma ne ye fe kosu aya no obeba yesi ase ho de aka ye kosu aya we ye bedi wose ba mepe ye yi kosu aya no a ye de ma wo mo because ne ye bibia asa sachet detergent bi sachet and afi tin tomato tomato paste no tomato paste sachet no na ye de ama wo mo de wo don nsem na wo de ema enu nti de wo nsem bia wo de bema bia no ye beje enu nti se oniema no so ewachiri adagye ni ho edoso untumi emfama wadama wo frɛ ye ne ye betuka ne de aba besesa enu nti ubetumi afrɛ ewo 055 2601529 se eniema no ewachiri na apese emfa ka emefa frɛ 055 2601529 wo fra producer ebefa na wama yehu na ye de ka aba befa na emum se eye sika na wode ba na wode aba bedum ye ne a modi ase wode beba 0530 507 849 0530 507 849 0245 301462 0245 301462 0530 507 849 0530 507 849 na 0245 301462 0245 301462 what the ba ye beje na yada wase na wodi aba wie no
so opese ebo send a message your WhatsApp and that's a normal message FFA 0245 301 462 no so to what the first one yɛbɛbɔ usika wo de aba ne wo niema wo de aba no wonyame nhyira wo sɛ wo boa yɛn na wo boaboa ho so de aboa yɛn 20 30 100 cities 200 cities 300 cities wontumi ma fadeɛ soma na fa wo din ka ho yɛbɛgye abɔ ne TV ne radio yi so na wahunu sɛ yɛn so yɛni aso yɛda ase papaapa ɛnra yɛnua bɛrima bi de n'asɛm ɛba bɛdan yɛn afidie yi so na ɛnam so ɛma yɛfrɛ deɛ na ɔrebɔ ne kwaadu no wɔn a yɛbɔ ɔmo kwaadu no ɔmo yɛ mmienu na wɔrebɔ baako yɛfrɛ no nuhu ne kwaadu ɔno yɛ ne nua ɛna yɛbɔ agent no nso ne kaidi no a Adams ɔno nso na yɛbɔ ne kwaadu na sabre deɛ ɛno a yɛne nuhu di nkɔmmɔ na ɔka kyerɛ sɛ ɔbɛba no kwasɛm bɛrima akyerɛ sɛ ɔwɔ balls ɛhyɛ ne nantem ɛno nti sɛ meka sɛ wɔde si ayɛ ɔyɛ a wɔwɔ ha na maame ne kan ɛma Said Akwaba Said memo Akwaba na apom te sɛ yɛda nyame ase ɛnra wode asɛm bɛdan yɛn wadaworo ma timu bie mu saa bere deɛ no ho te ha na wɔntie ne nyinaa ebi nso a na obi ayi Adam asotire saa bere wɔ no nso hwɛ a si wadwa ne nso a na afei yɛ ahwehwɛ no enti kan deɛ no a wɔde ban yɛtie abɛdwafo ɛne sɛ ndora mede m'asɛm ɛbɛda mo ɛyɛ akwantuo mu nsɛm ɛnokorɛ meyɛ mayo sɛ metu kwan na akwantuo no nso no mewɔ baabi anka mewɔ baabi a na mede fa mewɔ obi a na yɛbra panyini akyerɛ me hɔ sɛ nka menyɛ dɛ ka menkɔ na ɛhɔ na bɛtumi ayɛ dɛ aboa me mmerɛ a meyɛ ahoboa yɛ dɛ ewie a mepɛ sɛ mekɔ hɔnom a me braba yi ɛka kyerɛ me sɛ me braba nu ka kyerɛ me sɛ no baabi a yɛbra panyin ɛkyerɛ me no ɔno ɔhu ne sɛ mekɔ hɔnom a ɛmmoa me sɛne na yɛpɛ ne ntɛm no ɛmmoa ka ɔno ɔwɔ ne nipa bi wɔ Accra a saa agent no obɛtumi ayɛ bibia ntɛntɛm ayɛ dɛ ama yɛ nti ka metie na mema yɛ dɛ ɛnkɔ hɔ ɛma me nso meka sɛ no nipa yi menim no wo na wonim no mempɛ akyirɛ asɛm bia ɛbɛkɔ akɔyɛ twena mentwe ama ɔno nso yɛ dɛ ɛdi adanse akyerɛ me sɛ ɔno paa deɛ wɔntena hɔ ma obi nyɛ dɛ ɛngye me sika ndi na ɔno no angye me sika ndi ɛbɛyɛ dɛ na ɔno wɔ apena ma obi ayɛ dɛ agye me sika di te ɔno deɛ mentie no ma ɔne agent no ɛnkasa na ɔnyɛ ma me na ɔno kora mpo no ɔyɛ bia yɛ dɛ ama no na ne deɛ no ɔne sika ɔyɛ ama no sɛ nyame ebie kwan na ɔkɔduru hɔ a ɔyɛ adwuma na ɔde ayɛ dɛ ɔde atua agent ne ka na me kura sika yi deɛ ɔbɛyɛ ne ntɛm ayɛ dɛ ama yɛ ɛma ɔne agent ne ɛkasae ɔkasa ɔne ne kasa wie no ɔse ɔne na akɔ nhyehyɛeɛ sɛ wantumi anyɛ a ɔde yɛ sika bɛyɛ dɛ ɛbɛma yɛ ɛnam so gyi deɛ ɔsan nhyehyɛeɛ a ɔne na ayɛ dɛ ayɛ no na me so okay ɔka amate nti me wɔa na ɔse agent na asɛn ne bank account ayɛ dɛ ama no na ɔsɛ ɔbɛgye yɛ 1.2 sɛndeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛgye adi sɛ yɛayɛ ahoboa sɛ ɛbɛyɛ adwuma no yɛma no ɛmu fa na ɔmfa nyɛ adwuma no so ɔgye visa ba na ticket ba na yɛde ne balance ayɛ dɛ ama no na me so okay nti bank account no ɛbaeɛ no me bra me nua no na yɛ dɛ ɛkɔɔ Eco Bank na ɛkɔ yɛ transaction yɛ dɛ ɛma agent ɛfɛ no Adams ɛwɔ Accra ayɛ 60,000 600 million Adams ɛhyɛ yɛ busumi mmiɛnsa no yɛhwɛ Adams anim a ɛma ne twam a yɛkɔ busumi nsia mu nsia no mu na ɔsɛ yɛn bra Accra ɛmbɛbɔ yɛn nsa yɛkɔ Accra ɛma ɔde yɛkɔ office Adams de wankɔ bi mene nu na ɛkɔɛ yɛkɔbɔ yɛn nsa ɛna yɛ saa ba office hɔ yɛba oni hɔ ɛna yɛde results no yɛde ɛma secretary no ɛna yɛkɔɛ yɛhwɛ Adam anim a kɔpem 8 months Adams deɛ ɔbɛka ne sɛ adeɛ no akɔda pending
nti anye yi ne so okay ne be ye nden won fa sika ne ye de emra na me bra me ba nu ene ne ye de ekasae no say according to nu o say Adams say oye adwuma no Canada no say beji ye sika dia and obema ye 450 million into oye Canada no 150 million ye de afrim to obema ye 450 and I'm so okay me de me minim 450 bia de minim ni say 600 na minim agreement na ye no na me de de ye adwuma and o see you what nti ye wo hono ma na mo sa de Japan ebreme na Japan de menye ma yo se me ko Japan na omo ne me kasa ya no mo so ho krampo na adwuma ye de wo ho bebia me ko no ene Japan ni nyina ne US ni nyina epe na am see you mate Emma Adams no esa estarte no eno nso no oye ya membra Accra me ko Accra be mprenu ena o se oye mistake o start Japan no nti Adams no sa ka se wasa ye mistake wo ho nti ho no so anye de anye yi ena am say okay mate na sisi no sendi aye obetima anya mia ankasa na meka che Adams obenya Brazil visa ye de ama me ana ono so okay obehwe nti me ho ana oye de o se yenko daddy na o se yenko ye police report ena yekoye ena me sama chi ye de eba Kumasi mbeduru na meka che o se maka che nse wonpe Brazil visa ye de ema me so obenya no a na o so ohwe ti o ha na Adams ne fe se omo ekoye program bi wo Cuba nti ye ku omo de ye de omo ye group omo de omo ko opese o de me ye de eka ho Cuba ne ye fa forma ye de akofa Guyana akofa Nicaragua akofa hifa ne akopie wo Mexico ena meka cha Adam se sa country no sika ise okura sika ema Adam se no kura ka cha msa an ni nua wo US obeka kire ni nua no eduru ha obe de obeboa ema meka se no manfa miti anje ena ono aka ka se minji nindi ye ho na o se membra na enkoje visa no ewo Cuba embassy ye ko Cuba embassy no embassy ni so ama yehu se visa no 950 cedi ni ho na 1000 the Adams no 950 ni saying 9.5 9.5 9 million okay 9 million 50 cedi 9 million 50 cedis yeah na just aka 1,000 cedis aye 1,000 like yeah 1,000 yeah 1000 yeah 10 million the Adams G visa na ewie no and o say 1 month tourist visa 1 month enti o hwena yen sanfa sikambra no onfa ntwa ticket ye den emaye and am say no sika bedu ho yi eni kwan say yesale sika ma na wo sa betwa ticket ye den emaye yan stati memenye ma say me ko Cuba enti nka wo wakoye o Cuba dia yesa wo twa be ticket ni bibia ye den ema me na sika akra aka me ho na me fa nhye me ho fa ye den emfa efom no ada no ose Cuba na so wo kwa ticket ni saying ticket no okaka se okaka na kaka be 400 something million yeah Emma make say no me menya sa sika na ye de Emma no Emma ye bra no kra na agent ne ekasa ya woni nu ne kasa ya na o se no wono so wontimi entwa ticket ye de Emma ye ena me se me so etisade a me menko Emma me ba nu kra ka se menko nka yen kwotwa na menko na meduru kwan so na me ho kire me a obeton ne car na ekura no na ode aye de ode apushi me ma amfa meti anye de anje ekopem se etete hono ma na yomo pressure Adams no okay ebeduru no ebikwa omo ka che Adams ne se offer ben na obetima kire se ekotwa ticket kura mpo a Adams ne se obekire omo offer yetete hono ma ebeduru no ebikwa omo fe no kura mpo a wonfa biu ekopem se 1 month ne de assign visa na expire ente honum na me no wo anye sika nkotwa ticket ni ntia aha
when you scan and track Cuba tickets no. Me And a man no expire. Aha, me se mentwa. Emma ono no ne agent ne ekasa say agent ne enkyerɛ mo say ye adwo ke say ye kɔtwa korampo a agent no won kyerɛ ye route a ɔmefa so a ɔmekɔ akɔtwa be ɔkɔtwa mo bi say ɔkɔyɛ de wɔ Cuba na wɔ kyerɛkyerɛ mu agent no so antima an ka bibia nkyɛ nu say ɔkɔtwa say na ɔbɛka say no dia wɔka say a group bi na group no de wo ka nti group no ye ni de ko dia group no ko ye so if you are part of the group no dia say ye aboa no wo mo kɔtwe say wo so kɔtwe aboa ni bi nti wo na wo kɔ a wo ni madwuma wo kɔ akɔye nti die nti na ye be isolate wo nko an ya ka kye say kɔkyera ye wo kɔ akɔye wo nti wantima ankyerɛ mu agent na antima wankyerɛ me ɔmo nso a nu nso a wankyerɛ ne brand so a wɔno nso a wankyerɛ no efiri wɔ kɔ no ɔmo fɛ no krampo a wɔmfa biu why mo me bra no ne me ba no hu ɔmo fɛ agent no krampo a wɔn pick ɔmo kɔ kra yɛ ebiu ale na wo de na wo mfrɛ bi me ebeduru mmerɛ bi no me mfrɛ biu ade nje maba mabu te me yɛ de me mfrɛ biu manya hu sɛ ade no ɛno kra yɛ de enim nti ɛhɔ na me yɛ de me ka sɛ say me Jimmy Sika me nim agent no me bra ba me ba nuhu ena de me koma agent no enti me nim agent no me nim ni fie me nim ba bi ote onye madam fo onye me hwe enti gidie na menya afiri nu mu ena me de me sika ye de akowuram te se nde se me nti agent ne nka me Jimmy bibia me sika na me passport me corona card me yellow card nyina akode me jini nyina ye de afri nu ho na just still on sanka ni nyina da so me sanka ye nyina da so agent no ai ema me ye de e ka se me jimi sika na nu me braba na ka che me se no ono de minti minji sika ye de emfi no ho na ono no agent ni ye Canada na anye ye no agent ni e ka se 150 ye de ahye nti obema ye 450 nka obe balance ye 450 nti no ono so obenya sika bi ama me a ai for 150 million ena ono obetima ye de anya ama me na agent no aka che ne se Cuba visa na okwaje ye no empanyifo onam omo so kopem se ne saka Cuba visa no 400 million na ma Cuba ne ye de sasika ne ehye ye enti oni sika bi a obetima ye de anya ama me enti enenum na ye bra na oda ya no efre agent no ena o se sika ne mukura mpo a ye de ebre no me bra ba nu agi sika ne emu bi 50 agent no e ka kire ye bra pe sika ne mu bi ai 60000 na o de ma no nu agi sika ne mu emu bi sen aye 50 million aye 5000 enti so no sika e wo no ho a onim no aye 550 e ma me sa ba nu no se ye bra no efra agent ne ka sa kire no ye bra no so ye fe na alasa ema ye bra no e ka sa na msi no se nu so afa akire akoye sa de ne dia ende woni me anye de andi ni ente wono kwa ne ma kwan se agent ne ye de endi sika no this se sa na akoye dia agent ne se sa 5000 na no hu beje ye no ochi ye de because onim se eno no ye what do to cry? Was 1.2 billion. To your half, no fanya way mount. Sanity. Green card and no bad. Bibia Basse was a woo remua. Then what you the rest of the money no Eddie Amano. Ain't no honor na ye nejuma. Ain't no a sit down and no beje 5,000. And also Sikano Yankai 600 million no. And munu Nsem so on fan command on what ne de e mu nyina na medical to bank e de man no sanity enti ye den wono so te 5000 e de man no to me nim de enti a what is can me e de amanu no wan bisa me ma mbusamu enti ye bra no agent ne ka sa kire ye bra no am se se koye sa de a ende adwuma no ma ye de o ma hihye sa na me ye de me kan na me ne pankrofo de manual na wo mo ya na ono akwaje ne hye sa na ye wa adwene se ne sa na ba mimitrim se ende se nunu age ne hye de a 50 million de a ende o ma ye de
adwuma na ɔmahyehyɛ nti yɛbra na ɔma yɛmbusa nu nti mimi busa nu no ɛna nu ɛka kyerɛ me sɛ agent no ɛyɛ ne deɛ ama no wagye 150 million ɛwɔ no hɔ nti ne sika no mu ebi ɛna agent na ayɛ den ɛdi ama no na ɛnyɛ mimi sika na agent de ma no ɛno no ɛhɔnom no mante me ho ase ɛma me kora meka kyerɛ sɛ yɛde yɛ bible kwa ne metuma do nyame sɛ o ma agent ni sika sɛ ɔno na kwantue na ko wɔpɛ no o ma ni sika but agent no na ka kyerɛ wo sɛ nuhu akwantua no wɔde ne tuo ne sika ɛka mu bi no wate de ama no ana nuhu na ma wo sɛ explanation no nuhu na ma me sa explanation no sɛ ne kontu na wɔkɔ no ɛne no mu sika na agent na yɛ de ate ama no na saa bɛ na ne agent no di nkɔmɔ bi sa na me ne ndi nkɔmɔ bi saa mmerɛ ya yɛ di saa nkɔmɔ na agent no korampo no me fɛ na me nya ne bi nti wo ma no na ɔmo sɛ ɔmanya ne baako ɔkɔ watu kwan ɔkɔ Lagos nti ɛno mu ɛna mede asɛm no kɔtoo nti sɛ mede asɛm no ɛkɔtoo abusua nim nti abusua atena ase baako mmienu mmiɛnsa ɛnan nti asɛ nyɛ dɛ ɛnyɛ adwuma ɛma abusua koraa agye asɛm no atoo sɛ okay sɛndeɛ ayɛ me ba nuhu wɔmfa ne sɛ me ne no yɛkɔyɛ business ɛna anyɛ ye ɛka no yɛnyɛ dɛ yɛnkyɛntua nuhu nso amfa ne ti angye ɛna me so okay abusua hwɛ n'anim a ɛma yɛsan tena last yɛtena ase ɔmo ka sɛ kyenkyena wɔntua sika na ɔsɛ wɔntumi ntua sika a wɔbɛtumi atua 150 na ɛno koraa mpo no ɔkɔda adwen ho na wɔhu koraa mafa so ayɛ dɛ atua ɛno no mu na ɔkɔɛ a ɔkɔ akɔda adwen ho a yɛante ne nka bio wante ne nka bio meda se aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM na afei ɔsɛ Chrome TV Facebook YouTube wohwɛ bi ɛwɔ hɔ live bidin ɛde Maa Akos ma me ma no hu akɔ aba no hu me mu akɔ aba papa yeso na ho yɛ nyame adom is green yɛda nyame ase me pacho won ma brantie me pacho me ne pa wɔyɛ wo de ɛn me papa ketewa no o papa ketewa pacho kyɛ sɛ o papa nua me pacho no yo asɛm a wakan ya bɛs ma bɛdu no mu yi okay ɛdeɛ na onimu fa ho oh ɛyɛ no krɛsɛ me na me de ne kɔ ɛhɔ no mo me wadwuma no bɛka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ otu kwan ɛna me so oh ɛna me nim obi wa kra me kra ɔyɛ me de ma me nti me de ne bɛkɔ hɔ no but ɛmo ndi ntro sɛ me okɔ ba bi na me return no ɛno no ɔntwe nsan ɛmo ondi ntro bi a ɔnka no korɛ ɛwɔ asɛm nim yɛbra no hɔ me na me de ne kɔɛ nti betuma afrɛ na abusa asa wokasa man kasa miawa no okay yɛnkɔ ne korɛ me na me de ne kɔɛ ana me ka kyerɛ Adam sɛ Adam me pɛ Canada ɛbɛbɔ kasɛn ana ɔsɛ 1.2 ana me so okay ti ɛbɛyɛ ne den ana ɔsɛ wɔgye amanfoɔ deɛ ma wɔn na ɔmo nyɛ sika mmɛgye sɛ yɛbɛyɛ na ɛyɛ no credit a ɔbɛgye half payment ɛna m sɛ ɛno no yɛ sɛn na ɔsɛ 60,000 na m sɛ all right ɛna yɛ maa yɛ bank account ɛna yɛ pushi sika no maa no wɔ Eco Bank ɛna me sɛ passport no ɛna ɔsɛ yɛmfa nkɔ parcel office ɛwɔ Anraga Junction yɛtena me kaa mu ɛna yɛkɔ sɛnde passport no yɛ den ɛmaa no nti 2 weeks time me wɔ na Adam frɛ me sɛ mmemmra akra ɔfrɛ me anɔpa ti anwummerɛ na ɔsɛ oh ɛne wo papa no ayɛ lucky ne ɔfa na yɛ den aba fa ne ka ho bla na ɔmehu office hɔ nom and I'm say very good nti yɛde ne me kɔ me ne nyina ne kɔɛ ɛna ɔkɔhu office na me de ne hyɛ Adam nsa ti da no ɔma form no kɔbɔ ne nsa no wɔ Canadian embassy okay nti woni ne kɔbɔ ne nsa no me ne kɔɛ me da se ho me so ma me kakra bi na me atɛn ni to me nua bɛma Emra, bebe na. Marcus ya fefe. Mama wa kwa ba. Me jo so do papa. Na promote saying. Adumara kwa pacha na wo so e. Nyame adum papa me ho ye. Inshira ke rade. Amen. Bebe na family mu e. Yo. TIME. Time. Yo, ebusiafo ne adofo amotie. Akoma awiabre. Madaro ma mo benya mre kakra na. Yahwe yapomuden so sima kakra bi edi animu. Na ni nyina mpanifo se amame ne wansere na efiri yare eti abra ye eti abrabo mu nsɛm ne ye ho duro no soso no ni nyina eboa ema yesi abrane mesre se ansa ne yebekɔ yɛn kɔmɔ so no ane yebetwetwe yɛn kɔmɔ no eka gye number intem so
because meje di obi on ma ne bi otike mu obesi ebi so obi obi office kra wo be free hono mako to the number ne friend doctor na afi nkomo no ento aso. Okay. Friend was 0202 0202 04 04 00 00 53 53 0202 0202 04 04 00 00 53 53 and now 0278 0278 73 73 01 01 8. 8. Me patch your friend number is CA na any doctor entwetwe enkomo na yenko moa. Eneso ye bon komo kakra fa yare a ye friend asichire yare ye diabetes. Na dodo na nim say diabetes eni ano aduro. Nanso meka ne say ni nyina no wodi wani kire Kenoga Herbal Clinic. Oba ye ho aba behu adansede bebre. Wona asabi ye de aduro aka wo mo a Yankopon adom wo so anya ahoden afri yare ye friend diabetes mu. Na ye besua de kakra ye obi bebisa say diabetes e de ne kofa ba na ba so a e de ne man hunu say menye sichire yare yi bi ni nyina ne say dodo na ye didi ekoye mu no ye di sichire duane ye di aduane a enchine wo mu na ebu okra ye di ma ne bros no obu onu ma wo didi say pe ebi enchine a ewa aduane no se enchine ni so no omia wasa sabi e de egum that moment na wo say bi e de gum mu na no ekoba say chine no ko nipadua mu a afi ekogu baabi a meka ne se be forme bibi e friend glucose saa so na esichire so ko nipadua mu a saa so pepepe na akoye na se glucose ni dose wo system no mu sei pe na afi ntimi nya adwuma e wo se ye a na begina baabi faako na e de yare e se brew eno na ebe dane diabetes anase esichire yare no etu be hwa a na se woda sori a wo behu se wani ma peja ona ase so ataatai enhyeda anye kese a wo ye na emom no bu okrot mi di ni sesi ni nipadua no mmia kofo mo behu se tokuru aba bedem e basa hyene so se yare e friend diabetes ana esichire yare eno na ebo won kaye etimi pacho se wo behwe so ananse woda wo behu se wo dwonso bebre dwonso na wo dwonso ni nyina so no wo behu se ni eye ehuro pukupukupuku eni na ye ehuro pukupuku ni nyina so eye adansedie anase signs and symptoms a de akire wo se esichire yare about system mu obi wo so otiminya skin infection obehu se ne honam no aye winchire anase bi be kakra bi heat kakra bi behu se rashes bi egu no obi suit mi ye adwuma wo se mfifrete no mfifre enteneda all the time the skin so ye dry saa so no obu o ye adwuma kakra bi abehu se watebre onante kakra bi aso ano atebre me pacho so se saa ne ma we nyina ekoso system no mu a nature se esichire yare ana diabetes ena ebo nkaye saa so no obi also odidi all right nenso ne so tia na ete bi beka se wo shirinke bensa wo body no so me fon na wo fon e ba sei na me pacho tutu me kai fa wani kire Kenoga Herbal Clinic ya so ye ne enko mwa if is a dane da ye ko ben nyina no kankan ne mema titru enyamre ne adaje nhwe ye nipadua no obi wo yusu ka onyamre anopa e cheke ne car tires fi se bibia ye okay o cheke car no engine oil se nsuo so wo car no mu na so no amu nyamre akọ hospital na ya run ne labs anase ya diagnose ne nipadua no no se bibia da na akwam ani de onimre ne adaje sa nti ekoba se diabetes ana siche yare no wo so a ebetimi atena so for so many years wa abra wo kura wonnim da se bia siche yare wo so age se wo call hospital e ma wo doctor enyamre no check you na no so ye behunu se wo diabetes ana siche yare ni bia Kenoga Herbal Clinic ye de yedro beka na wanya yaresa no wagina brane ewa abra yedro no kan so a etu ase kra wa yare no emma biem me pachopi me gusu a me chechiro mu yi je doctor number na sa fred doctor fi se me no ka se doctor atenase a obo adwuma den Frey was 0202 0202 04 04 00 00 53 53 0202 0202 04 04 00 00 53 53 and now 0278 0278 37 37 30 30 18 18 0278 0278 37 37 30 30 18 18 Yesua bibi kakrafa diabetes hui ubehun se nansen wani so ya oble pa wo hwade a wo nhye den hu ni ye wani so ye obibi bisi me pacho ba ne se ya
and also diabetes yare no timi cause problem ema wani because bi beka say siche yare de betena me so ye den na ema mani so aba be ye me ya ma me ne papa odofo awuti mendi hu achi ni ba akokra if it's a diabetes yare no system mu a empo na bibi kotwa wa adekro na atwa wa be ye kuro eda wo ho no ebetimi ateki years wa bra ye mia kuro no kura enwu ebi wo so so akuro na beda ho se bi mesra obi didi a onfa ncheme afobe se kuro na hyase empo eyi nka eba saa na mia kuro no na enwu a the doctor beka ne se wo se atwa wo nan no efiri ho no na obi a wo ba ate asefo asase so a na chese wo ba honam akwa ba bia andi dem nanso so enam se wanya mra ni adaje ama ho no anhwe oni padua so yie ni ntino afi akoba se ye kotwa honam akwa na ba bi e de afiri ho diabetes ye yare a ehu peye if is nhwehwemufo kra me yahunu se about 317,400 and na se e wo saa yare esichire yare eti mesra wo se sichire yare wo so ye di ka bonka ye anase wunnimu mpa tutumrika efo ni kire Kenoga Herbal Clinic ya so ye na ye nkɔ omwa na afi yentu yare na se kra emfiri honom ema wo ye kira kwan ewo esreso adagya me pacho wo firi kejetia ana adum na eba adum nsuase police station honom a ubenya adagya car street e de abaya so ye wo saa so na wo firi adwoso potem na eba udu anwaga junction so a eno so ubenya adagya car street e de aba Roman Hill eye Zongo police station ni mu anu so ubenya adagya car e de aba yaso ye ho ne senye saa so a baabi a ubenya aputuoja esreso car bia ofa a wosi ubesi esreso Ophelia Junction esreso Ophelia Junction usi ya me pacho katia taxi for no on say onfa womra Kenoga Herbal Clinic eno no e wo Sakura Junction adagya krom Sakura Junction me pacho pi make kan we ni nyina obi beka say Kenoga Herbal Clinic e kamia ye se esiche yare nko ane esa na dabi yare bi efiri wo soro ebesi wo fom nipadua mu nyina de enko ye bia no fa wani che Kenoga Herbal Clinic doctor na watafrija eda no if you say yenia na the time herbal mixture ebaye yenia na the time HH and in the capsules and in the mixture so ebe dwama so for 15 to 16 good years ni na che se Kenoga Herbal Clinic ye ba ye nche na so adansidie no ba na eba enti se 16 to 15 good years ye no wo dwama so e wo abrasem bia ni wa nya sa agidie no na fetu anamon so bra ya so ye na wo ba so wo benya wa yaresa me si akira kwan no esreso adagya sa fe so yo bi a wo kidney failure anase liver problem bia fa wani kire yaso ye bekọ mmoa na wanya wa yaresa yare a eye ulcer say peptic ulcer ye duodenal ulcer yare bia wo yefunu mu bia no types of ulcer bia no fa wani kire yaso ye eno so benya ho ayaresa sa so pepepe na jojo yare e friend stroke penifos ya mame no answer ne free yare obi honum a wabubu academ say because of stroke yare obi honum an 90 million titriti ne 70 million titriti me pacho ohunu sa signs and symptoms ya tutumrika bra yaso ye bekọ womwa na wososo wanya yaresa sa so na infertility bema sabi untimi nwo ba wososo untimi nwo mananti for so many years amopa wo tutumrika efo ni kire yaso ye bekọ womwa na no soso wanya ho ano yie na afi so bema wo mu adwuma wo mpam oba wo so ni atenka oba obu nsa ensi so Kenoga Herbal Clinic yaso ye beboa na no so wanya wo solution me nche kra me sorry so me pacho surgery number in Fred Doctor premier Fred Doctor was 0202 0202 04 04 00 00 53 53 0202 0202 04 04 00 00 53 53 and 0278 0278 37 37 30 30 18 18 0278 0278 37 37 30 30 18 18 Kenoga Herbal Clinic espresso adagya ene ewo oba akọkọ fefe Maa Akos ya nya bi shira wo so pa ye da wati for so ase oh yeah that was it so Akoma 87.9 FM na fe osai Chrome TV Akoma mu nsem dwumadie no enoa na wo hwe na wotie ne dia megye so ene Maa Akos ebra yakọ na yakọ akodi enkomo ewo time no na yene enua be Masayid ededi komo ya wode na asemba ye se opesu otukwan ekwawi akire do wakosinse wiem sanso na accuse no na wode sobo ebo
ne ba nuhu nti na ye ne nuhu na egu so a wɔkyerɛ ne nsɛm nti nuhu na yɛduru baabi a Canada deɛ no wɔkɔɔyɛ na wɔkɔbɔ ne nsa no ɛwɔ hɔ yɛntoa so ɛ meda so papa ɔkɔbɔ ne nsa no ɛna mi sɛ 3 weeks time ɛna me frɛ no sɛ ɛdeɛ na ɛkɔ so ana ɔso egu so nso ɛyɛ process ɔntumi mfa ne tumi ɛyɛ gradual process me gu so frɛ no na ɔsɛ ɛda pending na mso no sɛ da adeɛ no yɛ no ma ne ngye ho me ka kyerɛ sɛ mepɛ ne ntɛm nti so man ana ɔsɛ still ɛnyɛ ɔna ɛyɛ pending nti ɛwɔ mu a ana ɔka kyerɛ me sɛ de ade na asɛ ahange move but option foforɔ wɔ hɔ ɛna me sɛ option ɛna ɔsɛ Japan ɛna me sɛ okay me hia me sika ɛna ɔsɛ sika no deɛ nyame sɛ yɛnka no korɛ 15,000 ayɛ de ɛna me sɛ ɛna ɔsɛ yɛ no korɛ process no o start a ɛwɔ sɛ wɔtua sika na ɛyɛ mete aseɛ ɛna me bisa sɛ sɛn na afiri mu ɛna ɔsɛ 15,000 ɛna me sɛ no problem nti aka sɛn ɔsɛ 45,000 ɛna me sɛ ɔnsɛn ne ma me berebere amba a amane amba ɛna ɔde option ba sɛ ɔntumi nya ne nyinaa ɔbɛma me 25,000 ɛna me sɛ menji ɛna deɛ meyɛ bia so ɛda speaker ɛnyɛ me nko ana metie ɔno timi tie bi me brother panini so timi yɛ den etie bi nti ɔhwɛ sɛ me mani abrɛ no ɛna ɔsɛ Japan deɛ no wɔ hɔ ɔbɛyɛ amae ma amfa ma adwena angye ne sɛ nya deɛ saa abrɛ no obɛnya 45 no bi ɔma me 25 ɛna deɛ ɔma mo option saa ɛna me sɛ okay saa offer no ɛnyɛ me na me de ba wɔna wɔde ba ɛno kora ma me brother ne kasae sɛ ɔna de saa offer no ba Japan yɛmpɛ sɛ yes or no sada say be ye ana enye anye ya mo sa me kan kire say the same thing so ate me pesa de na tie no kwa me bra na ne kan no so anye ya obere fa ne 450 na de ede amai to start here na me say no so 1 month time and of friend o ma no back ra o me say twice the third one of friend say omra na om nkonkwaji visa om koye no mu deny ne no mu deny ne visa ma fa ma nti ba gbe me kwa cho de na wa say me papa we 87.9 ataro ma me na wo pana ba me am say dien ena na so we okay na also say den e ba me nche wa ma nti no ye wo ha nwumre na obae na o say oh eno na anye ye be offer ono no de ama connection man ni why offer de ama connection man me papa yi wo so pe Brazil USA Brazil ena me say omuka kosi say Brazil no be den obefa without my notice minimum hwe me brother no so onim ho hwe oba na osoma kwa police report because what committee we so dey be ka say nyame nhira so na ye den embra emsa andrew 1 month time no friend is omra yo ha me phone so an agent ni send say visa na ye den and on so send ma me brother send me ado manya visa Brazil dey no yes Brazil Cuba dey no some dem nim dem kokwe aye sa route no mo na ye sa route me nim say do mo si ye no okay nti obae na me say sei e dey na ekoso ana o say e discover no mutwa ticket no yede na okọ ana me papa is one na was twa ticket no because eno no me nim enhyehyɛ ya wo ne agent na ehyehyɛ ye ene de me ka se me nim agro na me nim ekopem say obekọ wonkọ ene visa na yede ewuye afei tamo na me pese agent ne twa ticket no ekra me frɛ no ne kasa di attempt me no o ignore me call on family call bi on family call because of me so on twa ticket no o charge say na me se me de me nim hyehyɛ ya me papa ne hyehyɛ e wo saa ade no ho timi hu ti sa na kokosi me follow ye no wase me kra na me de wo ka wase me saa ye e balance wo mo sa hwan na kan Adams no the entity also wo do mo ka say waje visa ma meje anko eye Cuba de no yes Akoma FM 87.9 out of that no Japan Canada the entity e ba se me twa sika na me se me na me de ko Canada say sa na twa sika no se 15 na free mu me twa 15 no ana efie for trans ye first one na me ni ho second one kra na me ni ho third and fourth no na me ho no mo say me ntwa 30,000 na me se me ntimi ntwa sika me ndi de na makotwa 30,000 baby am me follow ko Canada na 15 and they said they met me agia too much ti e kan ya se me ntwa 30,000 na me se me ko machi aba na ma bi mwaya aba and they say abedru hai okay
Meda say na me pacho agent Adams kuni mu ne saying. Minim Adams say Jeff and a mamma that she mam call. Jeff no way na kwantu on papers man wana. One in the ejuma. Jeff and the let me say Adam you chrome and men call bia we be me go. Na me call Adam. Me call Adam ho. Adam ye okrom ni. Ai me call Adam. Mo ye try say say nkramofo. Anti we share Ti Adam ye kramuni. Jeff some nkono bia mpese me ni bia we good. E na Said nso ye kramuni. Kramuni. So de me papa no na me de ne ye den. Ekoi nti. Me kra no otim fa me fie de me kɔ amabaja na mafaka. Ti hona me ko hunu say Adam oye adwuma. Oye adwuma. Jeff introduce no ma wonti na hunu say oye adwuma na say wan kasa wani tua. Nkofo do mako muni bi kasa ampa. But me no de me kɔ evidence ni ade wo hunu sa de ma no. Ono de obetumi akotwe obi de akyerɛw. Ya na nye no kore. Situation na ekokoduru ye no say on fa me 450 de ma me na me follow ya no so mo de achi visa ma me papa ampa so visa no ma sheda makwa akra ma sheda pe soja ni commander wa trezi ahwehwe Adam no won hunu bet ohun no wa trezi na chesa Adam eyaza wakɔ wonye agent bia o ma close up down and was and they say and say so hwese visa no e bia na e forge but okoko hu ye no enye forge visa de me na me Cuba Brazil no me na me ka chen se me pese bia forge ade no why dey o de ama one hwehwe mu ma wa hunu se nya forge na soja ni no commander Paul wa hwehwem ana o sinu visa no enye ewa ha ewa me nchen wo bi ni mo bi a wo nim mu panka ya fa wade de ma no no wo hwe ma ye se Pastor Julius mu ni mo bi na nka yen forward man onipa kro no en cross check ma yen hwe se forgery ana se demo cleaner is muni mo bi a wo ye appoint mo ye betumi ya contact pentem na ye hwe akakoduru yen se mentwa 30,000 and ye meeting last meeting ye and I'm say 30,000 there is too much omo me pini machi because oba twa ya sebi oye ne hu yi and I'm intimi enkoka mo aye ne se aduru ha say okay me that say na na wo ka say o ka say odu betu kwan because enu nti ma Jeff introduce with the man no me pacho wo wakwantuo no yese kwatreka so obefra wontuma ye dan tie ne din enti wo wakwantuo ni sisan a wonya mu gidie se obetumi aboa no me akwantuo no gidie e ba e say 87.9 the first payment medical amount 5,000 work and pay no I'm sending me passport amount and I'm sending 5,000 and me kwa akra and almost ama me etwa 3,000 say den e kan and I'm buy and no omo kwan Canada and me say 3 weeks time almost me be police report and I'm go police report and me wa na Adam ka kire me say ade na ase honom no achoku and say me was scar me yes onye kasim de ni bi yeden emma me no wanye smart e wo ho 87.9 me le sa no ka kire me ntwantro no wanye smart wo ho kire say enti sam na ni nyina no but open we sika die ni wawie ni waka kire say Canada de no so akọ pen sam na ni nyina Canada na ye wo me ne kasim de ni nyina na yeden move na chese wo wani ka akoye wo de no wansa me de no na nya egusu pende se me de no eye granted na me de kasim de no say den akoka me bo granted ne saying say na wo ye wo de no work and pay no na e kire obaye se work and pay ne de pen de benti no ye nya no normal one to say de ko ye bia ma say yi de me pay ayi your friend is saying Dubai and I say obo Asia country na me say Asia country me your family emboa me enti ka Canada ho no na beboa and I say yes and beboa enti wo ye senka fa sika say bi and wo ka said wo so de no se fa say bra say yes and I say metwa 1 point me fa gradual process say the way de no eye you know ha concrete na ko nye bi ma na me so this time de me de me ho akɔgi no mo scan den enemy ho okay na work and pay the no a 5,000 3,000 ya de no akire wo sesa na adwen no or refunded with sika and na me ka kire na say enye ye dia o ma me passport 87.9 Kumasi and I'm not say scan say there you know I say o pe kakra den e ma me 8,000 na the man no or send scan one or send 4,900 what na there and a man
ɛna no kra so wa wanyɛ di aka no ono say ene de mtumi ampa akira yɛ dɛ and give you but the one no na wone no astarte Said deal da no de gusu a pende ti wono no sesa mimi wo sika me Said de ne bi ena be boa me because we ne de sika semunim nti obi a oni sika na okoka enye yi nti we sika dia Sabre na wo work and pay na anye yi a on sika ma was send 4,000 no Sabre na Said nso mo akwakotua 60,000 akoto bag na ne de yes ama yakobɔ ne nsa no Canada embassy na kyerɛ Sabre no no de no ho ahye ma wie saa na tie ɛna na wo so unim sɛ wo de ne befa pressure na me de ma no no wɔ se Japan offer because you betimi ayemienu ada se ba ko be den e betimi apie ntem because me papa no pen ntem Jeff na introduce ne ma was ase we nyina mu die na Jeff nso aye because no ne Adam na ye business ya kasa enti say baby Adam se sha wo hinta bia no Jeff nim Jeff me friend Jeff ka chen say Jeff say ni ana was na den na 87.9 so ma me tia say we ye me ho nipa ti de me ne be bia ye concrete say na akoso ana o ka kire me say okay sa na tie dia me mana onno take process no we ni process no onno mfa kwa afofo no onno nda Adam ka enje sa sika no na che say yes I was no Said tue sika foforo na Jeff no de ye bibi foforo ma no na onje sa sika no ema enka Jeff boko de yes mu bisa Jeff sebo che se ba ko na je de ono so be pe ne de agye de because mu nyina mu ye business Munya mu ye business onu na catch us say you onu na catch us say Adam eye good a e bi kran ka wo no wo fa wo de enko ho na wo de Said de akọ enu nti samu de akọ na problem abama I was expecting Jeff say wonu ni betu na mo na de wo se wo ye bua no na wo de save situation obeye na wo ka che ni say one sign tie sika foforo na wo Jeff no nye foforo na mu ni we ye chira mu ni no sika ni nyina chikura no still azafo me ye twia ye twia hu say nya yi no ye twia 7,000 or sa return scan my back mu twia ma hwan Jeff ye twia bet me hu say no return scan ye den e ba back ye business ye oni Adam boy ye catch and say wo fi say enya ya me return scan it is say Jeff no when because Jeff Akra this year chi no because one we ni na aka wo mo tamapam ho a wo mu bu nkrofo Jeff de faso but me no Adam so no ma me ti ase say dem ye bibia because me papa no de age amana de visa ye den e de amano ene na me pushi a matrezio me me sheda call 2 times na enhyehyɛ ya no hu one Jeff ye ka say Adam ye say bia se wo ye na say anye yi a oba refund sika no ye ano enhyehyɛ ana say bia wo travel krata so ya krata ya no nhyehyɛ enti se ne waka so no anka ne sa no waka che wo say ye non refundable again na be oh ene adanse die o obi a me man me obi ene ne kasa enti me wadanse for uji ni pedi sa yeah me wadanse o ho ye adwuma e bia no wasort ni pa no we nyeska eska so nyeska no Said mami bisa Canada de no anye yie no na unimu se Adam ka se obetua 450 because 150 or the be your process ne ho ne manema e de ma Canada de no ahone ne ka bibi sa kire me no ka bibi sa kire me ne wa misa Adam me ma musa Adams me ntan frɛ Adams no aden na won tan frɛ no because e wo mu se no hunu na edi wani mu ba se e ya wo ankasa wa de e na wo ye enti bibia ni a wo expect say bia ono no still obetu na mo e ya wo sika wo na apeso otu kwan no enti aden na wone Adam communicate more than say no hu ni Adam be communicate papa oni ni communicate no chantro oni ni communicate recording bi okro na Adam de man no ona send ya mame so what is kana no won fa miska won fa sketch and your friend saying visa na was what ya was 450 for me de aka no so was visa na di 450 visa no na akwaje me nim ho hwe se Canada ye kwantintin timiji 150 dia Cuba entiminji 400 na unim Cuba kwan okay Canada no wunya visa manya Akoma 87.9 me pacho na eye Canada initially baby ana apesa okọ na ye Canada Canada Brazil enka ho Japan enka ho Cuba enka ho okay enti no ebra
Muko ye na Canada de no anye yi ye ka so on refund this sika no enfamra back no. Yeah, why na suggest Japan? Ono Adam na agent na suggest ye. Eno no one wo na di hu komo ana no hu One me di hu komo. Ena ayi Said one wo su di hu komo. Okay. Japan de no oye ye koduru ehenefa ena okache wo se anye yi. Japan de me nimba bi o ye koduru ba o ma me ko Accra ena ye ko Ambezi wo. Muko Japan embassy. Japan Ambezi wo. Muko ye dan. Ye ko ye na ko ye ni process o se me mfa nwura Ambezi wo. O se fadi ewura embassy. Passport ne pass bia me de ye de ewura ho. Eno de se wa wo passport no. Ai. Ena passport no ye dan. Me ma hunu because Oko Ambezi how many times? Eshe envelope na me de. Oko how many times? Okay. Me de wura ho e buy. Oko how empredo do se na akwa embassy ho. Japan. Em say me call one second one of friend say membra na enkoje. Nti me call me koduru ye no o ma me receipt na me de wura Ambezi. Nti me de wura na de me passport ye de e ma me. Ye do passport ma o. E ma me na me de EDP abonti nti me hu na no se o wa ye mistake bi. Ono na ye mistake na Ambezi for na frɛ processor wo de ye de o de ye na numbers in wo de ye process no Japan for na frɛ ama akosi company na wo do mo na ma ye no company say o mu nimo bi a Ohima mentwa hono na wo se wo ba me nche me ba aha enti wo hono na wo se wo ba me nche na me koda me ka enya wo ka na wo trans ne yes saa program no without me notice ho na ha me ho ene na ha me ena me nka se obi ndi wusika ho no ha me wusi me ntwa sika na ho Ohima me so ho na ha me enti ho na wo ye no afi wo ka che se na Japan fo ena wo ma frefre campaign bi a ho hwan ena kosi nwura hwan na kowura tokoro mu pie ye wo keka asa ne ma ne nyina awie ye no wo bo wo bi ama ne eye wo papa no ne ba na me ya no papa ni nyina wo bo no papa ama ne ni nyina ni mo hwe adanse ho wo ko ba na obeka kire ye wo ko ba tama wo embassy ni ade ni nyina no omo ya we si Japan no Japan ya we e convince me say Japan oh yeah we no ya we yeah but Cuba we ni Japan de ya we concrete okay ene no so ka sa anye yie wonim sa trick ya nkrofo we no omo ye okay sika no wo be refund di ama wo no nti confuse you wo be sheda ama wo okay me do ba kwa ha no wo no akwa rewra mu a because wonim say at the end of the day wo be ka che wo say onu ko rewra mu na ediska Akoma FM 80 no ayi Canada de no ayi su 150 million 15,000 yes, okay no wa sheda ka okay Japan ye onim say onya but what better than your same base what you omo yes and mani to omo nim crack be in fake there may be so what the enti wo wi this is how we baba Jimmy sika di without me notice o wi anu aka kire say no so anya yie no aka kire say sika na so ate because no so no process no e bia me fan so wo yisu be there me fan say 10,000 okay no so anya yie oh yes I'm trying no was say am what try o wi anu aka kire nti wo be wie no sika na sa wo go bi sa no anu aka kire wo say una ya di bi ye we ene ye we na anye ye o bu ya za na mo hunu wo sa Japan ho de no nyama na me kasa de o kasa ye ho o ka kire ne say won pese o be start Japan no na wasaka sika no so atete say why na ne kasa ho alasa me ne wa adwuma mu alasa fra alasa na me okay oni na ha yeah me ne wa adwuma Adam no yes me ne no bibia ni a wo ye and Adam si Japan de be go through out the sika 450 pe ma ya okay. me do so say me anye ya me 450 okay nti anye ye no now mu demand sika no free no ho say anye ye na wo say we ni ba and o mo sa go through with that like Cuba no without notice nti Sayid anye ye no Japan de na anye ye no woman no hu ni o papa hu say anye ye nti mu san try baby foforo anye ye me wa Accra ho na me frɛ o na me ka say anye ye okay anye ye ena me say anye ye nti ena me ye de ena me busa agent no ho say obenya Brazil visa ye de ama me ba ena o se me ye de entro so we say once you dim common na nkrofo ati ti adru me questions no to dru ba bia okay anye ye
Woman Musanya ye. Yanana Quashaya. Ama Hassan Krakachen and says Japan, Yana ye on country, yes, cannot reduce it to say Canada, Diano. Ye budget 450 million, a yen say, what ya say. It's Yanya ye no, Aden yen demand ye Sikania. Samna no ubeni pano. Okay. Brazil, Diano, wine the susu who and sana will catch agent. Brazil no. Menene kan wakra ho. Menene kan those involved. Mika unuanom ne wo papa no ye involved no. Why na when wo mo susu hu ansa na wo ka Brazil de na akere Adam. That day na anyi no. A meka say Brazil no. E wa akra honom no. That day na me fa ka de. Eba Brazil de no inti mi bedru ye no. Mi bedru ye no. Okay, mame nko Alhassan Omar. Hello. Yeah, hello. Good afternoon. Good afternoon. Alhassan, now where you there? The pastor rather than who and I'm also ya me adom yen so ye ho ye papa wadama efa Said akwantuo bi ana opese wotuo eho nokre eye nuhu na ka chen se na danfo Jeff bi si o nipa kro ne de oye ade fast track obema wakosesi ana omo trust na de ne koye wo ma cheche mu am ye nyante ase kakra wo me pa che wo fa kakra wo part kakra wo play ye ewo mo no ma ye hu. Okay, no correct. So fast track media me pese no a different company. And you want not to be a message yan fanto. Na sabe o mi enu nyina ye minuanom. Ena no ND nanim edin koma agent no e wakra. I play agent no Adam. Na omo ho no so travel and tours. And you say be a agent be a all kan ho ana bibisa. Na oye Canada de no e ko pending e che na emma e no so waye na de no e o pending to want me say some quite at the probia until say omo no afre. Na minya no so waye the state a wo pe kwan atu kwan. Enti anam sa e ma ne ye say ene on for sika no e ma ye. Ono di sika no kwere nya minim no oye Canada de no waye su 15,000. Aka 45,000. Na obetia mu 25,000 amanu. Na actually that can work an installment. And I know yes there be so this kind of 15,000 there. I don't know anye ye it is coming kai no kani na bu na famami. Na me 15,000 na fi mu no. And so this kind of me fa mi no ade e ma no. It the best 3 days time na Adam no e friend say owo Tokyo Japan. Offer ho no nim say bia enua no okay ho a. Nukrene beginning ye kasa kire kato na kato no de enko na je Tokyo de enka ompe. Na ye nyina na ye ne kasa ke Tokyo de to betima nya visa na ama na mpa. E ho so nye krofon. Entino to official betima nya visa na ama na mpa. Nka be de bi se oma omonyi Tokyo no ma no because ono no okekwan atu kwan. E na opinion ye nto opinion am so okay sa na tie bia. Agent no I will say your man options. Canada the end of the year, yana corner now so. Na oye no 15,000 free. Nemum Tokyo de we the onu mum na bisa offer no. Aba. And this one na bisa offer na ba dia. Okoya bisa je na je na ma mienu da sa unsa beka ana unsa anka. Yen sanka ye de wadi ati nemu ye sanka. Man nsa me kan tire this kan so ati. Still na na be 45,000 and I see no. Eti ye kan no ono to ti asesa. Ena ostati di mano enti ni ano ko kati mu ko akra e committee no ben premium ama mu ye process no tidana o say say omma no mu nko embedi no omo nko check no omo ko e no na say embedi no adina no mu ya fa bi sana nya de ama no but ho no na ke o say nke kasi mu no e ba tie na ye ya kwekwa be so a agiska no kan no afiri agent no ho tikati mu no amma ena ogina nkan ho ene agent no esa ye feel foforo aye American agent dey say want to be American direct man chance any of Brazil and also atemu ya mi kan dey e kasi mu no mum anu matama ofin kan no obeka tire ye no but o ma say ama
Why so woman afa Cuba. Akɔpa Guyana, no akɔ Brazil. Enti o maka ho asɛm awi ama wakɔyɛ police report for the receipt no ɛkyerɛ. Na ɛsɛ saa berɛ no wakɔ me tia awie. Enti bibie no hɔ a ɛbɛtumi aka. Enti deɛ yɛn nyinaa ka no sɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ na mɛmmoa ma no nyɛ den ɛnyɛ yie. Ampa bɛɛ na ɔtwe mmiɛnsa time. Ɛna ɔmo frɛ no sɛ Cuba visa no deɛ ɔmanya visa no. Ɔno woka tim no koraa na ɛsɛn de visa no ɛma yɛ. Yɛhwɛ no na ɛsɛ no koraa sɛ ɔmo agye visa no ayɛ den ama no. Nti ɔbaa fie no akyerɛ na ɛfrɛ connection man no bisa no sɛ what next? Ɛna ɔyɛ sɛ deɛ aka no sɛ yɛmfa no balance ɛma no na ɔnyɛ tekiti nyɛ den ɛma no. Nti saa berɛ no na kasi nso kyerɛ sɛ ɔni sika ɛwɔ hɔ. Nti yɛbɔ connection man no bɔɔ no a ɔno nso kyerɛ sɛ ɔkyaagye no. Nti ɔkyaagye no sika no mu bi na ɔda ama no ɔso ɔma no balance na wayɛ tekiti ama no. Ɔno na agreement no nyɛ sɛ ɔno na ɛyɛ connection no na wɔyɛ agreement wayɛ tekiti ama no. So ɔma no full payment no bi a ɔbɛyɛ saa. Nti akyire no ɔka kyerɛ sɛ ɛfi sɛ ɛnyini nni a tekiti no yɛyɛ ankasa yɛnkɔyɛ tekiti. Yɛnkɔyɛ tekiti no. Na visa no deɛ ɔno wagye visa no ayɛ dɛn ama no awie. Nti yɛfrɛ no yɛsɛ neɛ ɔma yɛ route no a yɛde bɛyɛ tekiti no. Nti ɛfiri hɔ kɔ no yɛfrɛ no a ɔmfa bio. Visa no so na ɛnyɛ long time ɛyɛ 1 month. Nti ankyɛ ɛna visa no expire yɛ. Nti sɛ mo bisa me a na deɛ me so eminim ɛwɔ mu no. Okay, me da se pa na kyɛ sɛ mo deɛ sɛ mo yi Japan deɛ no efiri mu a deɛ aka ne nyinaa deɛ ɛyɛ Said ɛna ne agent ne yɛ a saa brɛ no na mo nim ho hwee. Mpatsɔ saa na ɛteɛ pɛpɛpɛ. Wadawuru mo Jafo no so bɔ mmɔde asɛ bɛhwɛ n'akyiri akwan because asɛ wɔno ne agent no na aka abɔ mu ebi ɔmo twi nkurɔfoɔ die. Okay, Jafo no deɛ mɛfa ne sɛ nka ɔno koraa deɛ ɔno nso na ebi na ɔboayɛ ama yɛahwehwɛ Adam no ɛna ɔno na wɔn kran nti sometimes nka ɛpɛ Adam no information koraa na ɔno na yɛfrɛ no. Yekura no mene minya no nu no etu ho na mo konkran mpemienu enso yekọ ali ya mu Adam so mo so onua anya accident wɔ Nigeria enti okɔ Nigeria enti wo friend number na enko enti na danfo bi wɔ mo friend Amza no nkyɛn na sometimes yenya Adam no information wɔno Amza na ka kyerɛ sɛ Adam minya penyi anya accident wɔ Nigeria enti Adam ko Nigeria. Enti so ọba ọbɛka kyerɛ nje ɔhɔ a ne afrɛ no yɛfrɛ na ɔso ɔmai ɔhɔ a ne afrɛ no yɛfrɛ na ɔso ɔmai nti na mo kora ma me kora no me ne Amza no kora no ɛyɛ kasakasa na ɔtema me mfrɛ ne bio. Wɔne Adam Jeff ne Adam na yɛ business enti ne sɛ Adam bi kra anya sene no ɔkɔ Nigeria company ne yɛ close ne down. Jeff or what will bet me a share dear madam. I just say Yaza because I say no, one more close campaign and down. Now they say company and say a general manager call baby Yatum because Evans and penny for Kenya and what more share it's a Yantum a sedan Yatum. Yamisha Papa and the see yen in a dear now also. Ebi awo ye say nka wo behwe na wa solve problem no between Said and no. Yeah, me said me di kan say omu nyina ye nyua no. Me de to say di anim say sabe de asie no. Enye say ena na nke nyina ye pe. Ene nu wish ne say ordinary ko ama ne sika ye den akwa hye. Ena sabe sika de ede, but sika ye de say den sukwa na enche nipa. Man and master current no master in the part of Tobia Mao Niano and some. And to name it, try Sanka Yan Castle Luffy, a Cadia Abba, Nanuno and Trice and Cascano, or Beticano Sucacra, Ama say. Ama and Tessia Juma, Yatras and the Soul, Pierre Pensa. Ma, actually, no, so to Musa Wati Akano, what is. Name of Muskana, cousin Canoe, Manano. I don't know this out, a holiday won't be in Cranny and to think cranny.
and see a man bre na ompinachi na omra. So oba trade obinyama no any dia kan so kwan obefa so obetua kakra ma no. Nti ona mi say ya ka asem no ekosi ye. That's na wuji no dia no ntumi ane agenti anya kanana emu sayidi mfaso wuji no hu disa No kure ne nyame anim nie sada me kan en say asem no baaye no me ne ono ye friend Adam so no enso adi nkomon pe bebre na me ka asem no kure ne nyame anim nie no no onyi sika bia wo mu enya dai enni ohunu onyi because Adam no me ne kasa ma ne ditu mu say sika no dudu sei ena de ma no so ohunu ena da ye friend so ene kasa no ono aka tu na no mu tu ka say akasika no 35,000 e wono ho o ma no 20,000 na dia kan wa piano installment me asiasa na won say na dia yenso na gini pa ni sai bia nu wa hu ni say kakra bi aba ni nua sayi de hu nti no ja wanu obi ya kana na che say ja wo magisika no wa chedi oh dabi entisa sere mi di kaka so munyina nua no sabe adan che ni po be di no wi ase no ya cha kwa ma no be sa ko di sa adan to kro no o nyankopon anim de mi hunu ye ene de mache afa nipa na o ya de no ho no de no ni bibia o munye den eni ye na che say ko akoye papa na akowie bone ne bone ta na etie so hunu but won say be a problem ne ba nyina ye ra o ye to keri de ni wie ye no na nka wo sen ka se esa ba na nka ye ya da ne ka agiskana ye den afri we no ho na enam se wa ma because when some man ni say sika no enya no hu dia e se di dia ready no su na request sa Brazil ni dia na nya kwanche man na this offer na ye den e ba e eno so no wa ye ama visa na but later kwa no ye fra de visa no ba ni mu ye fra o ka kire say e wo say kwa balance no ye ka so on take it message no see ye kwa na wo say balance no nya on so what purchase say 450 no kwa no say yasa ya bibia ni agese mo na mo balance aha so o tade no e ti mu say da o nim ebo a one ne ye den e kan that's so aha e discount so na nya ni nyina na e ba no ho o kia ni bikaya balance kaya na nka sen ke de ma no balance na o demand appreciate what say o the better take it ahead in amano ana say no kire so oni sika connection ma no anko ni sika nya den e take it no e ti si wo no hu ni e sa say e serious e ti wo fe na on fa ko no bio yes mo ko ho kra mo ko na ayi ne office ne dia ya bie but na ono anka se ni le juma e ko no o mo office ke sie enye wono nko na agent a wo mu agent na o mo office o mo ye adwuma no o mo do so be kam ya e ko ho no na Adam so no wono omma be bi sa o mo so watu kwan e tire na na so am da ka to so ko Nigeria na libra beni anya accident. Okay, me da say ye de betumi bia na mo ko ye no mo ntwetwa ne picture bia wo betumi anya bia ma ye. Oh, video kakra ha me video mo office no. Ena me fa so no kwani ade kakra me fa so me ye. Ena office ni de no ni mo. Me kura so ni office wo. Ono mi nya say di so wono so akọ da be run say nkran so. Obi o tiri ko be bi da kro pe na ase wo hunu kwan no. But me de mi ho no so any office wo no. Okay, Alazan me da say e wo nchemu a wo de ama me me say said ye tie bia na somdwe be ba mabusua na sa ka bom to said ye first na etie no omo nyina ya nuanom omo ye tie ba ko nipa so omo aha that's it bia ni a ye besia aboy yo mi amasi that's okay na answer na no mami bisa se na omoni ne di nkomo fa Cuba de ne ho no wo ka se ebo da so ene ade nti se kra no e wo se mu pe bi di so ne so Cuba de no wo ka se wo discuss na be ye Cuba de no o mami ya we se Cuba visa je enye de ne nti menene koye police report na that day no
misa machi ba Kumasi no me no mo ebe di nkomo ama me ka kire mo say Hamza ne say Cuba visa na okoje a 950 e ka bia ni akire ento okoje ba na wanti man kire mu say route we na say fa so na ye de kwana wanti man di sa adwuma na o mo fe na won fa no later on no ka chen say ai okoje sa visa no sika na hye na say Brazil Cuba say ye fa wa ko US sa de na ye wo any one no pay deal ya abusuafo no na omo nka ho menene e ka say Brazil menene ka edi sa nkomo bi e what do we say so kabam kanokre wa say masa me jimi kanokre meme ho wo na wo jema no se wo su unim no se wo unim se wo de amanfo tupa we agent a ye de na wo ye de me dan kan wa say wa je se wo ye agent na wo ton ko bi e wodwom thank you me hu se wo de obi ye de atukwan me kire say me support obia na me mfo wo bia so because no anye na adwuma yie de di nkan ene say enhwehwemu ban na wo ye ya akosi say enipa so mesi ampa so de nkrofo tu kwan ansa na wo de wo nua kɔ ho wa anye na adwuma yie wo ho but ono ne kɔ aye no a ɔse wagye na di wo de wo kɔ wo so wo kɔ aye no wo so wo nhwehwemu a wo so ye aye na ne san wo so wo hu se ampa say Adam de nipa tu kwan wo ye shoe shine wo ya de an wo so wo hu ne san yeah wo trust in no to the extent say wo ye Canada de ni wie ye anye ye you mo trust in no say wo nye Japan wo ye anye ye you people still trusted him say wo nye Brazil and what you trusted him again Cuba it's not to say ya dada we ya won so ya dada because when you na mo kwaji di say wo de nkrofo tu kwan because one won say wa mo akobo won sa no it is onye agent ya won tumi ma won kobo won sa no wuji di say wo de nkrofo tu kwan ampa because wa ma wo visa wuji di say wo de nkrofo tu kwan because what wakwa Japan embassy Ojidi because what to say na more way nyina ti na ma wo baji ni di ye no how will you know say wonu so gidi because wonu so hu say na montuo ni nyina en na ma wonu so be hu say ampa wonu so di nkrofo to kwan say de wonu gidi ye no sa na won so gidi ye so hu anya ko di mawi anhwe anya mu hwehwemu ye aya na eha me say debia yetena afidie yi so ka sankofo ne ho asem enye de din kan ni ayedi sa kwantuo mu nsem yi bi asem ye studios not even here baby but munye due diligent when dealing with this as traveling agent for anyone why mono they are very cunning sure. And you man, what would the back church? What would the baby in the papa? Near Jew sick eddy. Ye we are near the credo, near the atum, no map baby afa, no mako do be sicker. A yana yemi yase nipa ye a nipa, until ye drew baby na say be a accident to be crazy, nany petty tia demi so sometimes will be body a wako do be. Jeff Messi, Mammy Adam picture, okay, or be 600 million. You wouldn't quite cry what fast so yeah, Juma, and Dinya says the away, and Kukushia says a pragiatio, so one went you, say, and Nipa Bako, we nipa bonnet some will do for a pair, and it will pass a man coming with Tim or Dinty. What would you what you have to a bushium? A general idea to a bushian, no, Adam ni Jeff. Adam ni I'm afraid Jeff for my man, would you like a Jeff number, and a friend, and mammy. Ma papa mama Jeff number one year Adam you ya za yentwi ehomra adan de em say bia WhatsApp call because on so one no problem wo de yentwi ehomra ne afre Jeff okay because Jeff to me can share me say ade work kan sa no munyina mo yankramofo o na nka dai mo de enim se mo onuado de one touch na afia dai yentwi ehomra sisia
Men kokra branyina mada so pepche. Olman, obine na yere na ma. Ode ne ko hin. Musaba madina chi manin hore. Oh, kafra, nim se woninye. Ene ubehia ABA Hebas. ABA Hebas. Osofo 3 days. Osofo oyo ani. Osofo abrantie. Osofo rasta. Bunu mai dokota kunyini no. Obepie wa santiman mu. Wono na da ABA Hebas Center no. Say ye glaucoma na se cataract ye kan se ete. Wo kwa wani na wani ate. Yenye operation wo ho. Yen sha hwehwani wo ho. Yen fa duro so nwuye ni so wo ho. Eno ani se wudi didi keke. Na santem hwim wani so da ho clear. Woni haw kra. Say yen nam haw padia. Ebi ebete ne te. Say wabo da bridge kojo tokra no. Eno kra wo de kwa ABA. Ebesem na kanya na ho peme. Wodura ye fra ne sa manpower. Eno na bem wo Juma Sabrante. Una so ya kasia no wodoma hinkro. Ebenezer Preparatory School wa. Akoma senso. Ubewunu ABA Herbal Center. Ewo kwada so gyina si bengyina si toilet no. Ebeye adwuma ejoda kopem memene da. Prayen. Ewo 0541 565 199. ABA Herbal Center. Mani so da ho. Hello, me dey grow fine. Wonu mu ato, wuntumi nidi, wunim ni entira. Ebasa na ekyere se, yare ewura woni padua ni mu. A ni padua no pese wo kutia yare no na enam se. Ahoani nu a ewo ni padua ni mu sa. Na eno a na ni padua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mu to. Eno nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje emani padua no nuane nuro ma wotumi didi grow fine herbal tonic wo benya bia to wo pharmacy ne bia ye ton abibiduro se wo pene dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada nofo ne nkwada wonya mfie dumienu numu bi FDA age adwadie nkrato yi atum Wofa na se ha oja de adwuma sonko Uzo huon. What's the new way you know so far? One can cost me a Papsco, a bar capsules. A bibidro near to pay. Unman upon me, and you. The Jumedian say, a water water, and my braboni a Jumay, and you are near ye, in Shiano, Indiano, a queer yama, brabono, ne different Jumay, the Epapano, net in Peduanafa. The Anya Papanasono, then so best Emily Peduan in young thing. I defeat a call, Nipiano, a boy, a you fool, but you am a best common thing, and no friend. Detoxification committee detoxification ye nika sem say casco eba center na kofasa adrodiaba wofa we de mesra mamba ko pe na no nya ho de bi unia okodrosto bia wo so pe e papsco eba cap obenya bi enti we ne de nya de be so nti ko da ko pe bi to e pasco hey e papsco eba caps me acrobat ma jimodi yes enkoda a omo enya enfie edumienu entumi ennom bi apemfo anyone a wama mofra no for enso entumi ennom bi FDA agi edwadie yi enkrato yi atom ahanye kom abusapani abekasa titru ni ema no emema mo so mo ka ho eye abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nya nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu sade omanfo enim di panabra na wote ase pepepe ambulance ane car papa wode fefunu poor bearers emrantia wo su efunu de maachie enhwen asiedie efunu ntade local foreign nyina picture roller boards video coverage me kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services anu anuane wo yiase e wo asofo a wo ye hufusom wo MCs for occasion bia event bia God's Way Funeral Home there. It says everything under one roof. Abusapani, where the entwaso view. God's Way Funeral Home noa. I need the right company no. Na ye be hu owan. Owo kumasa safuleba. Kani koko board dano enhwe nimu hwa. Mudru a mumusa ankrato ana monfre 0322 006 221 ana 0243 73 74 57 and 0266 1946 78. Mame mama kwaba family Akoma 87.9 FM na fe wonua TV de be wonua enye wonua mo na ye house
considers approval of Chief Justice nominee. Okay, that's it. And we should be Sacrum TV or Sacrum TV or Sacrum TV. And to Bomodia catch one yan catch one ya say a dem live Sacrum TV. Yan Nadianko if there be a dem live 12:40 pepe na or the atuma kopem 3 o'clock. Na just say Sacrum manager it your principal into a dem ho. Na no nyame so no kureni Allah wo de wani to no wo betumi e de wani ato Allah nim na waka no wo Quran mo de ye Quran ye de ye Bible ti me at times se mani brese ya na me ka se no obi nyini ya eya de me maso wo nse nti de bia me Bible no hye mbagi all right makofa okay and ye nsi nyame atwetwe said ye yensi Allah ana mu Quran on se mu mfa ni agro kra yeah wo betumi agina saa de mienu yi so metimi me kra me ba me de Quran bai yeah sa okasembi ahame wasiska no mo de ma na me de kotoka o so sabe o be wale na me kutaka dada wonya ye se obetukwan na me kutaka dada me fa ko ofie o ayefro nyina o yale me no me de ka na me ton me ka account mu na me send charge mo na o mitira me send me yagu account de na onim se o yusu no say bia ebra ye tue ne sika ne wie ye no okoso ape akwaje fo no kura mpo na ka ye ka me to ananka ne bo onye de ka me toto nyina mpo ye ko ka no kura na me to anka ne bo onye de enti ne sika ni wo ka nim ne sika na ye de na wo ka nim now the 5,000 now akwaje free papa no come 25,000 come 25,000 yeah they so 5,000 na me de ye no ense no na no enti adam ma enti na me de koro aba no da bi on fa sika bia ma adam ma 5,000 enye ne sika bia o de ama 5,000 bia adam me o ma me 5,000 bia and we try and trust ato so no ye nya adam an kamepe na mabusa nse hinfa no de 5,000 ma me enti na me de koro aba no so no ka so obisa wo ma wo so ka che ne se ye wo ka bia wo de sika no de ama me me so sika na me pere kakra se me de ne ye na so me ntwia side sika ne bia adana wo ma passport na wo ma me de ne kakra wo 8,000 na wo de ma me 4,900 send me parcel no anwaga junction na me kokoji me ntwa passport your passport ne me passport no o send ma passport eno na o de send wo na kokoji me patwa ne but ayi sayi de ne de ni nyina aka ne ho a won fa ma won wo so me de ne ka me so on fa passport wo se me de ne ka me sa de ne ka Cuba de no yes no bi jeje na na waka cho so sa de ka ye bra na wo frɛ no no ai one agent no Adam so ka chen say emu 5,000 be di nu ho nte si anokre be ye yam won san frɛ 5,000 ye bra no waka cha Hassan Musa Hassan mana ka cha na sa Adams mun san frɛ na mun suru nya mesa kame ni 25,000 ohima ba sanka Hassan so ko beke ho Musa no na de na ne wo ka ye ni mu no alasam me be dia na me ni se wo se wa na wo bisa no e no ka cha se na agent no e de ne ka agent na bi na ka cha alasam ai na adana me de me so me kan de wontie sese na tie good na e Quran we e wa ha me wo madam fa na de bre me wo ha sei e kwa je bre me woni mu ho hwe dabi ni mu hwe o papa me ni mu hwe ntimi am de Quran ba me fa oskan ko to ka se me hu keke se no krese o de ba ya ba yanka wo de sai wo ho sai woni mu ho hwe me pipe ni sika ama no me pese obi bedi ni sika me ni wo hwe se ma je ni sika woni ni ho agye bone so obeka ga na wo tukwan e bia susu so tukwan a wo be ye ye agya na da tukwan ko kai port ma send sika ma no se me bo am na ko frɛ me da send no me send no way ukọ ka ukọ Saudi usu sika me send sika ma me send sika ma urefi se on se urefi unse urefi me pa twa ni eni me din si wo Quran se mon san frɛ ay alasam busan se dia sem ni sika ni mi ho sika na de ko pese wo di tukwan me di sika ni bi ndiye ewo Quran di mu me di ni sika woni adam nhyehyɛ me ni adam ni nhyehyɛ ye bia ka me tu ni pa se obofo etwetwe wo sika se o mu to diesel nhwehwɛ ne man ana na wasa me yesa ade no eno me pa atwa wo no to onim se 5,000 me
nkwala nsia obia ko school international school me blow 5,000 so kamaji 25,000 no aja 5,000 na woni no wo problem bi ansa na akwantu yin nsem yi bebe Any problem? ade na why na catch us we sika no bi no dey talk Jeff, Mr. Jeff. Me de mami hu say sika no emu bi na ye alasa ne free agent na agent ne e ka say sika no emu 50 million abedi nu ho. 50 million dey talk Yen fa 50 million en toka by sika. Sika. Eni kwen say nu sa fa kire agi sa sika no. Mada for me di sika na sika no so no. Se agent no de mami gidi sen alasa na ayi owo ye mienu entem no ontwantro nta alasa na nkase na nu no se o se kasim je ayi se falasa former pastor Julius no ni nkomo nkase onu me ka say Adam say Adam number no hwe Emma pastor Julius no Adam ne try Adam number hwe Adam number no mon try so my hwe because Jeff the end your friend na onfa friend we man commander no so on free commander no mama na ya hwe say commander no so on Adam the no be go through ana on free commander no so mama hwe meji 5,000 Unim say me bro 5,000 so ebia wama no 5,000 no dia na be ka kire me Cuba de ni nyina atwam anase na edru process bayin edru de ehn so na wote say yama no 5,000 sa me na owie Canada no okay nti me ba ye pra gisika no metiase enti no say ususu say bia wama ne 5,000 na bia 5,000 na chi no woni na ye deal no odi sika ema no na bia ebi no odi eto car no de a ene de ayin na ko de be ye Japan de thank you de ayin na ko de be ye Cuba so de ni because sika ma che de amana 5,000 no odi man sika na emu bi eyere eguso Adams ni nchen so aha enti no say na make say bia 5,000 en so ka enti bia ne sika no no akwantuo deal bi ani ho enti omu gi sika no ebia nye 5,000 kra na onya aye ebia na omu chemu bia ka ni nyina no eye daye na ti so omu chemu a ontimi nya sika ni biem ensan fa nkonkoye Japan de no ensan fa nkonkoye saka che so mama 45,000 visa aka wo ticket ya wanya sika eno ne ticket no wo na wanya sika anfa anye ne wuye anase de na si ye wanya sika ntwa ticket Cuba ticket no ene ma me hu se enukre shedan ye de eni asem no enukre nim afa ni wahu na adada no samren ni nyina no sa route na wode me de efa so no me hu se me fa sa route nse me tukwan emboa me enti na wo se na da bi se wo be hu se na de omo yire nyina no na nukre nim dia ene na wo se wo realize na wo tro won ye 450 million no na ni se Cuba de wo ti ase 4,900 4,000 was it 4,900 no me da Jeff for crack Jeff musical be saw Jeff mo say say 400 and 4,900 no enu na arasan eka se ya de ma nu hu enye wu sika na mo wo mi sika na oje ye na kasi woni wu sika ya twa wu dia ga sika so ana listen David no ya pi ama sai me ba ma me kire wade mu adan me ba me de akuyaka ohun me de sika ma akuya se onfanya ade ma me na akuya ji sika no badem akuya de Ishmael ka tie hwede me kan na ti ase yie ma me wada woroma aha ye ni ntɛnkyea ɛne ha ye ntai obi ye ka no korɛ sɛ de sitie me de sika ma akuya ɛna akuya de Ishmael ka ɛna Ishmael de wani wɔ kwan no sɛ akuya chale me sika ne fama me o ɛna wɔ se yo ɛne yɛgye ɛna oyi wuwu die ne me die ne bi ma no ɛyɛ ɛka na wɔde no no wɔde ne sika ma no na ɛnyɛ sɛ wuwu sika no ti ase
fine sɛ wɔyi firi wo sika no kora na de maa no a ɛnyɛ ne hyɛ sɛ wɔde wo to kwan ne hyɛ ne mmom no ɛyɛ ka na wɔde no na sika bɛdi ne wakora wonim sɛ saa 5,000 monti nneɛma bi ase wɔ baabi wadaworo ma sɛ yɛde sika no ma sɛ wa ɛyɛ ana ebi wɔ akɔkɔtɔ a ka ɛsan tumi ba ɛma nneɛma bi sika no ma me ana mekɔkɔtɔ ka mo bɛbɛm ɛnra wasɛm yɛ a wo sɛ yɛma wo tena hɔ ne yɛma wɔ bi man bi bɛtena ase a na wɔto waduro ɔsɛ ebi to no deɛ ɔbɛtena aseɛ no wɔn nso di obi anim wɔn kora deɛ nipa no yɛ sɔfo yɛ wɔde nkofo to kwan nti wɔn no wɔnim sɛ sɔfo deɛ nyamesuro nti ɛna wɔdi nipa n'anim na wɔn so yɛ sɔfo wei deɛ obetumi aboa ɛde wɔtu kwan megyi ne di ne ade afei deɛ sɔfo yi gye sika yi a fom wɔkɔka n'asɛm sɛ wɔsi ne ho kyerɛkyerɛ sɛ nyɛ gyi nana nkurɔfoɔ no gyi ne di a kɔ ɔmo bɛka sɛ wɔne sɔfo no yɛ ka nana te sɛ mo die yaa pɛpɛɛpɛ te nkurɔfoɔ nana gyi ne die ɛna ɔmo hu sɛ daabi ɛyɛ sɔfo na ɛyɛ nipa bɔne na wo ntumi nyɛ sa na maa ne ho sa yɛ ka ne ho kyerɛ no ɔbɛtena ase asɛm sɛ yɛ ana wɔkae ebetumi aba sɛ wɔbɛnu hu yi ebia na ɛyɛ mmoa ɛna na wɔɔboa mepatwɔ me ba saa mene na wobaa me hɔnom no pressure bɛn na ɛwɔ w'akyi pressure bɛn na ɛwɔ w'akyi a wo nti nipa no bebree no ɔmo pɛ sɛ ɔmo ne mbɛkasa sɛ ɔmo apam ada na memagye wo ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛbɛnya nti no mpɛsɛ mu video no ɛfa ne kamp mu deɛ momfa ma yɛn ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛbɛnya no na Jeff no nso deɛ yɛbɛnya no saa Jeff number wɔ ha mɛfɔ wɔ de ama mɛfɔ wɔ de sɛ meka kyɛ wo wɔmfa frɛ na wɔmfa ma frɛ no ɛmi sɛ bɛɛ 2 weeks ago sɛ wo si me nsɛn sika ma mama wo sika ɛsa deɛ wɔ yɛ mama wo sika sɛ wo de gye passport no ma me sɛ wo gye passport no na me kita 10,000 kra na me sɛ me papa gye enini pato wo ma me a nti me frɛ mo amomfa nti wo de montwɛn yɛ sema kakra wɔ ha na yɛba na afei yɛn nyinaa yɛhu kwan ne yɛbɛfa so a yɛbɛfɛhye wɔn out yɛnya picture no kora no anka bɛboa yɛ ne ade na commander deɛ yɛbɛfrɛ no ɔfɛ yɛntumi frɛ no nto ɔmo commander saa deɛ dabi sɛ me kuru yɛ police panin sa wontumi mfo ɔmo nto nti yɛbɛfrɛ no off air exactly yɛbɛfrɛ no off air wɔ mo nyinaa mo anim ɛwɔ aseɛ hɔ ɛno nti ne yɛsa ne yɛyɛ no mepa kyɛ mo mmerɛ mo akua mo mmara nti montwa yɛwie bɛfrɛ no off air ɛwɔ mo anim AFL deodorant roll on AFL deodorant roll on America for Ediama will be a dear won't be. You will free send passion, free send activate, free send smart. Ni na no eye kama pa ya kyese wo de siesie hu a ebua ma ho we say rese na eyi nkaboni fifre imotuo mu kankan nyina de efri ho na Akoma say shops no kan for Donko Cosmetics Teacher Cosmetics and Very Enterprise Paul Segolin Z-Way Cosmetics omo nyina ne frishia ba Cosmetics China wo mu nyina wadum na China tonsu keche Cosmetics nso wadum wa benya bi enkran de OBO Cosmetics Drug Lane TET Perfumes Cantamanto Mother Cosmetics Okanshi na fe Regina CMB Mrs. Akoto Wokanshi when you benya bi Takrazi Carlos Supermarket wo Market Square wa na Stanford Cosmetics e wo Market Square Frempas Royals one more and at the AFL deodorant roll on at the ABBA fresh 0544 726882 0544 726882 Masakabi Kataka Eba Pharmaceuticals and Research Center near the Imlate Herbal supplement at the ABBA na kama pie immune system no hepatitis arthritis stress anyone near me na free ho na fe aboa mo nyini ye onipadua na sisi so ya brebia wo ahoden wo mpomu aden ya wo betumi dia ye adwuma empanifo mo benum entremiensa premiensa enti atremiensa no patremiensa wi atremiensa nwumre na kyese bibia atumi aye kama wonyam o ma kra ni fo nim no fie du mienu a e ma won sanka emulate herbal supplement ni be frame 0555 610 592 0555 610 592 kai patch de magic papa magic o magic me se wada plaster way kama se bobodia na ba bia ya ukotodwe usisi achi wachiri bremo wo kon na ye wo ya ba bia ya bia wa ya so ba ukoficha fa bi fam fa bi tare ho ehefa odi efa ni nyina fa bi ta ho na bibia entumi enye kama ya oni nyina bekọ ebedwo wo benya bi wan ka origin chemist Tanso and Atakraze, Ebuaka Pharmacy, Kendex Pharmacy, Ashanti, Alpha Dio Pharmacy, Jasper's Pharmacy,
Panacea Pharmacy, Danny Pharma Limited, Tamale, Malarigo Pharmacy, and Western Pharmacy Frame, 0599 80 22 97. 0599 80 22 97. Home Street Syria Legumes. Ye kama and your friend Tom Brown. No, se mami and sape, Wadiana no bono, I am ready in Koda home penny ho. Would the one chick a crabby swim, no waka, Uya would sit in a marriage. Would the Aguma bones, I say, watching, come, yomi, not just a mood. The Poco trading, Kajeti, I get first on number F3280. Dr. Mensa store number C14. One ozons come and shine more PZ. Spare parts obenya be edum pampa so ultimately ubenya be KO. Addition market and work office so turn us in approach to and one so ubenya be out of 0246 697358 0246 697358. Evangelist Yakwaba. Yeah, no. Go Yakwaba. Okay. Akria. It's here for your chiamo. Na asem we no. Omuti he nyina na ye mahomti. Mahomti ye mia na se hwan na eje hwan ye di. Na eje hwan ye di. Se wo se nuhu mi ji misika. Nuhu e na ko fa misika bra me. Ni nyina so mu ni nyina wunimu. Unse nuhu di kan hu se di e kono. Bibi dream bi ye simfinfin. No se chi sika. E no se fa ye sika maye. Fa ye sika maye. Expression. Enti se wakọ na enhyehyɛ ye foforo abamu a adan na mu nyina mu nsa ama mehia na won kan kyerɛ ne sɛ mekɔɔ yɛ ahasoso asa agba atia mi o enti sika na amoje no menua ma yɛngye na yɛnhwɛ de yɛ kwan a yɛbɛfa so abrokyire kɔ no ɛyɛ asɛm o connection no bibi wɔ mu o munhwɛ nipa na ɔno bɛyɛ connection na ma wo no utumi hunu wo bi ba bia woni nam ne wo hwɛ ne ho ne sɛ de ne nneɛma sɛ esitie no ne kola asese ya ne kola asene so asebe ya connection oye connection man eti ni pɛ ya wa nkasa no ɔno ankasa na wo wura ne office na wo kɔ ye no eti wa wo hwɛ na wo hwɛ sɛ ne ya bia ne sɛ de ositi a eti mpacho abrokyire no wakɔ bi aba wakɔ ho bi aba ɛna ɔbɛyɛ connection ama wo wakɔ bi oh say hwɛ de ekeka kɔ hwɛ de ekeka kɔ ɛna waje 5000 ɛna 5000 ɔde talk a ɛna 5000 oh say card na card do 5000 sanki yakopɛ bi ato eh buaga bebre me kofa bi o wa na makosum card do 5000 na hwɛ ba bia ekeka kɔ oh asesi ye besuasue nyina amemu nsemu nyina nya de akire nya asam ketoa hwe abusua hwe de wakofa beto wo mumu ade na wo ye saa de no sese me de nuhu na meka bibi akire no sese wo hye bosen ka bibi wo ho a wo de be ma no kakra bi wo ho de be ma no ono a wonim se process na bibi awurawuram enti saa sika ne nyina akra no anka munya ne nyina mfiri connection man ho nenso wo hye ne bo se wo bibi a wo de be ye de wo de be ma no saa bo hye ne di so de wo ka ye no ye ne saa pepepe e fa ma no efisa wo so wa ankofa na ama anka wonimu no wo na wo kofa ne ba wo de ye ntimi anye no hunu se wo ono so de ye ntimi nye de enye na mesira mu abusuafo saa de yi mumma mani na ho na hawa eso aba na enye hawo ketwa wei amanfo kunkum amanfo saa asem wenya asem ketwa eda ho saa o because sika no obia sika etise hwini munyi wo twe a ya enti wentu mi amfa anye bibi na wo yonko age akodie no ya enti de beba ye eha nko a na beba momma mani na ho na bi connection no hwe ni pakoro yie se hwan na watumi di na kɔ hwan na ɔde na ba enye se bi ni ho ye wo mo so ye sa adwuma no mo adwuma mo ye no o betumi di nipa ne bia ye de akɔ na hunu se enipa wei waye bi di bi kɔ na wo di wo bi akɔ akɔhyem eduru sikasem a obi mni wo bi sese na hwɛ unua hwɛ de ɔte he keken de akeka kɔ ni nyina no ni refi kura se 5000 ntumi ntoka enti yakɔfa hawo ne amane bebre aba unso se yensa amfra laasa biem na laasa ne saa be ka se wo waje 5000 no na 5000 eye ni sika ne mu bi kyese waje wo share ye de onu ni sika ne mu bi na so wo de anye ye no na asaka mu kakra ama wo de no waye afiri mama na kofa a hwe de ekɔ eba enti yesre
yɛsrɛ mo ma mo ani nna hɔ na monhwɛ mo ho yie aborɔkyire no gyaniw yɛ dɛn ɛwɔ hɔ akwantuo no deɛ akwantuo no deɛ sɛ ɛyɛ ne kwan so a mmerewa yi yɛbɛkɔ akɔtwitwi wɔ mo se apepa wɔ mo to ho wobɛkɔ he wokɔe nsuo no menya so a mɛkɔ yɛgyi na yɛgyi dɛ ɔkɔpɛ dɛn menya visa mate mama yɛgyi ha mepa akwantu atu yɛgyi ha yɛgyi mɛkɔ nana mɛkɔ yɛgyi ɛyi na mesi bebe bɛkɔ ma ne mfa hwee ma ada wokɔfa adwene aba me atɔn ano nana meda sɛ matu yɛgyi matu kwan kɛnam a mɛso abrɛ mo ha no ɛnyɛ biribia o sɛdeɛ ɔman ni mu ayɛ hyeɛ no ɔman ni mu ayɛ hyeɛ nti obianya baabi a wɔbɛfa agentfoɔ no wɔn so wɔbɛho pressure na aba nipa so ɛna ɔma fam na ɔmo operate ɛna ɔmo de yɛ sa pressure so aba ɛna hɔ sika yi so mu hu na ne ba ha no sɛ yare abu a obi ate baabi obubu mahogany obubu webuo no ma yɛ wɔ mi wote ya bɛkɔ arentira wo yare wo pa no aduro hwɛ ɛno na da bia meka mesi ɛnto wada ɛnso bɛnya bibi duro papa ɛbɛsan wo yare but nkwasiafo na adoro so nti na wo yare na obi a kyerɛ waduro obi a kyerɛ waduro aduro no so wo bɛyɛ o wo kyerɛ wo bɛyɛ efiri sɛ wo yare nti na me nyare a me yɛ da kyerɛ wo kyerɛ maduro me yɛ da ɛkɔyɛ ebi wɔ kɔ obi tumi kyerɛ maduro na ma hwɛ ne nanim sɛ na mekɔ na mmom me yare gye a try na no ko to de katwi mi enu awu ka heat pack ye wo de taro nya na ye adwuma wona ye ana fe wu san wo di mirika gidi awu so ahwa na me yi me wura firi me ho kura nsa me wa adwuma me yi me sira ho to watam me sira mo hwɛ na mo mpa ba bi fantane tale ho ma me na me hwɛ because the ye me no ha me nti wo bi apia ate sɛ de ye bɔ yi kusie eja ani bre na ɔde ye de apie nti kanye sanko ompie nti wo bi tu kwan a na kyerɛ sɛ ne wɔ nani so ne so na bibi so ha no na wɔkɔtam de da ne ho yɛ de banka ɛno anam akɔ wo busa sɛ 60,000 sanka de yɛ adwuma wɔ anke bɛyɛ ye nanso so wate sɛ aborɔkyire no ɛhɔ yɛ wokɔ na wokɔyɛ biribi kakra bi a wo sika sam yɛ de ɛkɔ soro kakra bi a wo nane a bebre ɔmo kwasiabuo ni ɔmo afa da bi nya sɛ Ghana fo adwuma yɛ kwasiabuo wɔ yɛ afa kwasiabuo ni ɔmo afa nti wo ni ɔmo yɛ adwuma dɛdɛɛdɛ fɛfɛɛfɛ ahomka wom wo autumu nsa yes wo yɛ adwuma ɛna bra bi ka wɔ sɛ me kɔ appointment wɔ sɛ ɛhwɛ wo health class ayɛ dɛ aka ho nti saa nkɔfo we wo ni ɔmo yɛ adwuma yɛ dɛ yɛn ka asɛm a monkɔ nanso so ɛkɔ na me yɛ ayi akoma kyɛde a wa ɛno deɛ ehia pa nanso so ne kwan so nti yɛsrɛ busua no ɔmo nyina koraa bɛgyegye kakra bɔ mu a na ɔmo nyegye kakra mu na ɔmfa nhyɛ abrabɔ ase na ɔno so akoma nyɛ dɛ ɛntɔ ne yɛm because sɛ wapie ne kyerɛ sɛ eja bi punu ne ɛhɔ evangelist so asoma me mama sika ekuta yesese wo sika pa na obi fa nyansa kwan bi so eju sika firi wo nsam a chese ediani braba wo ntima de kan sɛ abusuafo akwantu a ye kan nyine akwantu no ye nanso wo bible mu pa free Genesis kosi adisem obi a wo tu kwan wo bible mu bia ya ho kyerɛ ne ma no tu kwan obi a fiti Abraham so wono kura kyerɛ sama describe no sɛ wɔyɛ defo wo sika no ayɛ aho kyerɛ bai e ma no tu kwan etika kontuo de ene Ghana man ma na no na bayi me wo asafo ahemfie wo hene bi ka wo se Iceland kura kwa to Ghana ni wo na nko do ko pede awo we Eskimos Ghana ni wo enya ho kyerɛ wo man ni mu enti nkamrantie se wo mu kɔ hene adwuma ikura nko obebie obenya baabi atena kura ya na adwuma enna kwala bɔ ne sesen kakra wo yɛ adwuma no eni fie mienu fie miensa yesitu ya ton ho ama developer yesi developer abeji enti de wa boa no kakra no enya mi fa mpa baabi mfa hwɛ enipa wu wo Libya esre so nipa wu between Libya and Spain ensuo yi so enipa wu day in day out ni nyina ne se aho kyere so
enti mo a moya mo connection agent for no enipa mo gya na mo say ne sa no na mo ntomo sesi aye kase ya uja fo she da du mo fo aye fra wa wo fai sesi wa wa so bobo nipa kro no na nyame be tua wo ka wo sesi bro asesa ne sim so mo ya ni asesa ya ni asesa no na ye ko ba bi foforo akodi obi container na esiesie mu say yi office foforo no say foforo so no na nyame a nani ba ko hwe me anyina no woni ba bia wo hwe o obechew da kro pebe da bone enana me kasa akoya wo di madam physical dia me tia say ya che no Jamestown na kodi obi kodi sika okodi obi dia connections how ya che no ya na ko ayi wa o me de court ya jeli no o mu obi kwase amfa wu ni da so awro na mama connections sa de nyina de wo mu nyina secret ba ko wo mu ene say enipa no bia na wonya favor bi sa American embassy o sa German embassy o sa wanyi o obi o wa otumi kase bia oh this month ye be ma be say nipa be 20 into penipa be 10 bra na ye ono wo ho nti sa bre ne obi odin be ko bia obenya visa obenya eye jani na nipa kro ni free wa anti min to aso sa bio na sa for na Ghana for ye jiminti oh wodi me so nipa be sese ko make sa connection no easy na da fro ho na no ye sa de o free ho bi kro ko leave e bi kro asa ko ni krom so no ento anu so be gira sa de ni so bio asa de agimkrofo sika sa afa won sa ye ne ka ana me ko ekra me sa anka woboa de no woboa no inside no free ho that's the secret enti aye sa no was sound sa no ka se bia munyai na mi nipa no woboa me ma me saka visa no maso be bi watonsu mama Canada o year to aso be 5 years obie no a failure na no mi shia no last 2 weeks na say chale na ade e hwe me bai ma me o se da me kan kura kire mi nipa na wo ho no oni ho bi eno kura no o ti atonsu o se da jai obi abaka so do bo ya na ye wonkrofo ho o mo boa me nsaka enne ye yi no ye de foforo na aba ntafe ne egusu a ye work ya hwe ye benya otude tomo na kan kire simple but Jimmy phobia da fabra na echira na say processing fee na oboa onum se nkosi aga edi yesra mu amoye na da ne hyase ye pe yireru na ju sika because enye yi wo de wote so kakra kora no a eye dansa wo kana wotu anyina ebekwa kodim na fe phone switch off wo mo kora na ya na genuinely omo yankasa na eyama ne yefe omo etuda omo do sika ma me kai say efeli of the mouth me kai say obi wa asafo saa na wode aba we lady okay ye lady dia man saa na anya yi enti wo frɛ na no ye nwa ye da ne ka wo tuai sika ma on pay pressure wo tuai na also ye wo mu ye adwuma no anka real people no wo ya azan kasa woni ba bia wo do ojibe visa de ama wo wo ji sika no wo de share ne woni se wo jackpot like on 50-50 wo mo frɛ hello sika ba ayi mai so na pacho yi ma me wo nya de to ba so man onya ya wadi wo wie na we mo na tie oti aba sem mo mani na ho mo on pa ne visa ya wo se Cuba ne sake brother ya wo te Beluchi akola wo check on no ko che fake fake masa ene computer no ade computer ni timi ye no ade computer timi ye ne no ene mratara aba no so editing na wo yo ba no otu ba ma tira besi so no ama no for no ama we na no bi di kasa computer na di nwa goro nipa da te hu fake eji esram ara esram kakra na ekura wo no me bible mi so e kire me se nyame so be kire wo wo wasase a wo te so abeba bon se okoya 2 weeks no aba ya ne fe okoya 3 weeks no aba emebu ami de to mama me ko na maba fe mi ofa me du ayi na me frɛ no na waba be tena na ye adwuma na so ofa mpacho me di holidays na wanya sika sa na me se me ko obi ada woroma
Eji abesra ma kontu rebenu kakra na ekura no mesra wo fa pa bibi yo na wo sam mfifre na wunyaye hwe wi a wotimu to phones hwe wi a wotimu kura phones nya de na obi the seconds not na gonna beat no juice kan nyina di mesra wada so fu bia no ye connection man so for so odo be ko ye kronfo minimum so for bebre obi o wa ya na bi wo kwa ye program no ashada we pray at our for we pray at our for yes 7 what do sika enso no kwa ye kro no wo ye kronfo wa bura wa wo di na tu ni sa onye pray at woni sa won kenkan ba but this sense or no one chance no ono so dia share la aya 2 billion mi no de eno dia so be so ko intimi wa se mu kra na me de wo kwa pray at our we dia na se mekro uko du na utawa kakra no wa bra no wa pe ko na pa dia kan se yesra mo a mate atiefo mo mani na ho okay, Joseph Amankwa Mensa was watching your live. Was in Yakoshi. Don't worry. A brand new sobriety. Maybe I told my for Ate. And I'm see you was on 1 year for pa. And so a brand new song about the flock on the one can come with me. I'm saying I can send you. Opa was on the account. And me, I know I catch them from. Yes, what can say you very beautiful watching you live. I know you're okay. Now, the account, and you're not Joseph, not as my park action. But I'm a my bread, my bread. And you made my bread. Busane. Ade onu agreba na ojane. Janu. Eba na ojane wonko. Onko. Na ko am humbie me. Makwa. Ade okay. Akwa so humbie. It's him. Esu we de enye. Esu we de. Esu we de. Meso ma fa Hey. Hey, esu we de. Sister Jenny meso ma fa ba asana ya kati ayekeka. Nani esi esra mo. Ye so am esi. Asana ya keteka. Yes, esi. Esra mo. Mako. Aboja konton de ye. Ya de pa because hono kwa da onya ezemponko se mo twitwi ni ade a omo ba boga ya ma ya togu mo siyo ya tie so ya journal se radio so we o so ba pe kwa ko twi ponko se a ponko se na ya wo benya nyina ye chase ku mu no jai o ba o che da o kom se tie ni chese o ba o che sakra adi udi be dipo so ha wo mu nyenyenyen ami ayo ye dwo TV so ye dwo radio so die kapre ko he wona ko he ayi da moto na utwum ponko se a o ba boga mu ya o ba be duna be bia nya me de wagina no na je se boga mu ya ni mo nyama wo ho nya agoro o nta be ta control ye na ma de e ha dwene ye mama Jesus nye desperate o Jesus nye desperate e bia meka omo a eje loan de ware omo eje loan de kwa etukwan sankofo wo ni ya no mo ya me won pa desperate awari mo betimi eye wedding wi anadwo ade che no pa na agumo ko na ma me fio atena ni so tese event obi ko wa event na so ne ye pon ye na confusion si atena ni so say hu abroche kwantu enu na kan ha wotimi free wudu airport ah my friend where you coming from here Ghana crowd dem say no mo asem womun nya take Ghana dia no nya bo president dia come on you going back Asaki you Ghana Asaki you from Ghana so omuno dia se wontimi ko he mami bi abro bi to mutum ema wasum nyowa se pa se wonya foton obuo no watimi aton dan aton waja pade ade eseme tu kwan hey bra sister to was na enya hyenhyenya na iska nya de yehire nyina abrotin de otere sa o mama me si go bi wa abrotin na se ye de bompa ebi amane o munnamu no ye da ye no ombenya no omo wa ha me chese wa kodu da bi o wa kodu wa wie no wa foto wa kodu wa wie no wa koto nsabone nsem a ye odi emi a no wa fro be ka se mo mpa mama
I don't be dear man say we be secure in life because baby no I am kwa. I am kwa. What you say? Mama, I need only a year. Me dey be am come say obia ye nya ne bunu no wa nya ni brifo na dey beke so. Me nam ka kire. What you say? Na ni bria once when ni bri ne dey ma the me dey be am ka say me on Jesus da so tie ya. Because ade no me no ade na go na no you say Bitcoin na wan me ade buy. Me be say me hwi a resource no ba bia. Sikiri na nyunu be go a me trade was a Bitcoin ni mu a me so nya mfa so. Wan musika no wogege na Bitcoin wo de ama me. Just me tiase. Man dia say sika bu mo ka say etimi shuti na bia osika ye 1 million na etimi shuti na 10 billion. What does it? Now shoot machine benefit one, abo benefit. Just a metia. Me go fi man tia say we me from music can go him. Oh, but we so nothing say yes it we shoot music 10,000 TV 10 billion. Ah, you are called fana Japan na. The masses is there Hey, what does it? Ma, na say be dia kon na mo. Me count na asofo a akwan ne musika ko ye bibia o sofo bitimi town ne pension pay na 10 billion what akọ na mo ho I didn't hear what this is na mo ho interest no eso so na wo mu sese na mo interest onya he because mama obi no watimi ye ono so ye business it is obi business am osika kese a na chese obi bia wonya mo sa this ehunu me go fi abrante me hu ya me mfa musika me to da Minya etimu say ye bumu me de ye kan si ya na mo say ya no den ye de ya no den ye ani ye si ya no never die na say de mo te de ani ye mo say be bumu agu ye be bu he we abrante wa bu omo wa bu omo na mfom so a we ni ye ne say wonu nua na e ya de onu kana ntun so ama tika odu ba bi e kuba sem ba na nsi akire fo no we na enyam futuo mama sense akire fo no we enyam futuo wotimi ne obi yade ho wotimi ne obi yade wodu ba bi no na wasen afi wo tikude no nko a mama safo no omo wie yia because dey be am ka me say adna ya papa nipa na kwa be involve nipa bara nya papa no ope kwase agu a okay ni no mo ma secretive chale o free no aba nche ya ani mamnu kan cha obra no wo de mamnu kwa yenye we eba wo be ko simple no convince obra no kwa na ni bre ayo na ni bre na no komu ko no teacher say obra no kwa menyi ni once abunye hu sa no hu say ope boni di na mo so say mo so no sabio mo yi nipa anya we nipa boni ni cha say nipa na wo bo na nya ba bi eja no obenya na so be se nipa no amono aba ye mo ya pepe na tie nteni ese na ho so ajatu bra ye bebu sister ye bebu me kan kra kire na wo kwaji 10 person na woni mu no nipa na o da de kire wo no many years nipa na o no de kire wo no we si wa wade mu obi a introduce be mama o se ne nware no na watimi ni be mama na ko kan yiri mama na nipa na o no ko aka be mama no se de wo yina ma na nipa no asemba wo no anso wana ho ka kire beba na beba beti hana metufo me de beti hana metufo na debi ameka e ba ne say ya na ho aye do be mama na tete ma no ntino aye na say oba yo kama no kwa no o de wone ma o sa ne ntia o ma wura fidi o kan ma no o wan agenda sa na agenda no so be ko na wadamfo no onu ko na nke be hunu exactly because onim be ma ne suban so dane anko be say adwa me anam kan be ma na asem ni wa sha se na wo kan de e ko wie bon de be ya nka fa ho adwene ba e do se be wan sta se o tete ma no ho aye de ti afem fa no kwase yanko onya kana mama bia obi kura be ka se me na odi bi enya wa bibia nka me ne ntem sister wa wie na aba no dana wunya asa adwena na wie ye ba ti mama me de mafutu ni ye nsan nipa ho nya de obi de ko hwe nkwa fa no nkonko hwe wuo sa nso na se se adua benya wa be wo no ma emfani agro e ho na na se ko gini sika wanye yabu ne bra na kwa yabu
no so yebu no. Ɛna me catch you say. Sa ade we no connection. Your engine room ho na nkasa na eye. We mu de omo ya Goro boys. Na we mu no omo faith wo form. Ti the engine room no nya close a. We mu no de we dem 1 month. Oh, we dem unya dem 1 month mam 2 months adwan. Yes, inside no ya close to docket. We de Goro what free ho. Because your man chance am na free ho. Ti deal na no wo ye no ontimi to aso. Ti Goro boy na wo no aju sika de kro no. You be cancel mam 2 months, mam 3 months, sister unya 3 months, 2 months na. Gana. Shada pe panta ti akwan. Na pe chele. Esther ti biane. Na mo. Me da sika pa. Mama, ejuma we o na madam fu biye bi na. Ebre bi no jai na musan say, "Oh, adan no waje o say me. Ade we san ka me jan ka mawu." Sa me ki ekume. Because say the papa kan ye no, omo nyina won krofo wo inside. Ah, omo boa wo omo. Eti say dru mre bi na say nipa ni free ho a ontimi mboa obiem. But omo so scanner be ye omo de. Eti say so obeka no kra kire o say me nipa na wo ho no ni wo biem ni de. Because onya sika ni boom boom boom. Ebi ani 60,000 ni. E na mama ye hwa de. Won say ne bra we na ni ne bai. Won say na ode ne ka. Me hu ne say em say ye lie. Wo kwofo obi ba ayese ke onet no. Wo kwofo obi ba na wo sika na ye dede o ka no. Na se ate kakra. Na e di amount. Also, no sika ni bi na o sika be di ni nsem no send 4,500 o se send ma 5,000 ma. Eti ya sa na omo ye no. Se hwe na se wo benya obi aba na ono so benya na bu ne de a. Ene oba na obu na na ne wo de kakra no tata na ne o de kakra no. Waje ama nti sa na nka ne bre pese o ye ma na. Ono so enya abotre o fa akire. Wono nko akoye na wanya kwan akọ. Ene eba ye na adwuma o ye so no na ye. Ejuma ono oye sese no upon everything nimpo no oda so no nante enti nka wo so onye nipa bonefo ebia na nka ne papam na nko no so pa ama ho se ebia pese otu kwan nti na mama Ghana aye den dodo nti se obi amrante ne maba wa nyina pe kwan etu kwan enti se ye ti se obi efunu bi na amrante ne maba ewia sa ye den mama he enra de kwasi wo eyi de kwasi wo nkran yi ka adwuma wo ho a mama he nipa dom a ekogu ho adwuma wo emma besia omo wu ye nyina ye ma young girls beautiful girls and na me hwe omo videos emma chese omo gina brane a boy bi kwa do se yiri mu nyina na mu kunkum omo yi Shema besi adwuma wo ho amama ntinka obekwa ayi ahomachi ama akwa akotua fa no so sa adwuma ni ho enti oye adwuma kakra no obobo esika kakra no a ohu ne se obi so obeboa na obetimi e dia fam na eje ho no ma anye €50 bi $50 bi do de ba obobo no atimi de aye japade bi wa hanom se eno nti na ama we nyina aba na me mesre boy no kwamre fini din I say mesre no onya abotre say de odi anim Jeff ni e frɛ na onfei ono ne na ye line no enti won fa na sim card kwa ne boy say mama say oye na frɛ me na ye mahia me ye to atwene kwa to foforo o kopa me ohe adwuma ne nso obehu me ba bia machira kwan no matum enti say o kofa machira kwan me enti mesre no do onya abotre onya de aba ha ne de ye nyina ebeboa ne kwa ye befa so ye behu Adam ne Jeff no ya faso na afa dia wase ye ne ya am onyame ensha papa ha ya Akoma 87.9 FM na fe Osai Krom TV ewa na wo hwe no na mu betumi aba homa ne so na onso wa kire wa adwene afutuo kakra bi a wonso obewo na wode ama anuafo yi emienu no na etumi aboa ma efie adwo kakra 0322498035 0322498035 and 0243114497 odini baby akasa free mekwa mini aba papa bi mekwa me wafa kwata papa mini aba masomo asantuma pon ko fiase no ta coach mini aba mame manu abegafo nyina amoni adwuma na menchia ko fiase na nyina mini aba ewo mu se wo bie pekwan atu kwan akoba bia akobobra akopesika nemom nipa ayeshi ena mrantie bi nso azana ba itu ya branche no nya 60,000 na wosu di tu kwan a tedi papa obetimi aboa wo nemo ahotienti na di sika de ndi se kwakomu obiadia nipa mu moni na ho azanfo doso papa yenya sika so a
Now, cost for to live back and I would walk. We see can I drag to buy Muna, 1 minute gate, and 1 more day every year. It's a same like Omunya with Japan and Ghana yet in a Sunya Crabia. But me that who are Ghana, I say. Let us mean about Papa. Me that say of a quarter, papa. We didn't baby a cassette. Come on, course, you know. Ejuma Padasio, Samampo. Yes, Mama, the big show, Papa. Mama, yeah, never help up, but it's not 28 years old. Mama, the people who do the uncle or what is it? Amen. Who will do Papa? Can you question? Can you question the people show? Papa, what about for sure? What show? Everything you do, I will have a life. Mama, I will push here, don't push it as I will feel for. No, be able to afford to him. The second to voice Yako. Mama, pure here, Papa. Piao, one word, do my motion in so yet Yachia, one more yet here, one more ya, one more me and two sa, and fa and my yang. Wouldn't the baby a cassette free? I'm a Casafla in Sabon Sur top 10. Mudrani Amao, Papa. Maa Akos. Mutani abega Kenya, na misra muni mojuma pa mu ye de boa santimano bi kokana ya Japan na. Maa Akos no bro. Lumba bo lumba onya de ko radifa ne krensi. O si enkosi da ben ana amansa da mu. Na wo mu so mu ya sa ni na no. Wo mu hwe yo. Ade a de ye wa nya o de no. Hwe no afa nya o nu o. Yes imagine say. We have to go ko ye bibi adwene ho say. Ade a me di ko ye ni nu. Se me ne de ye ni de me Ghana. E da o mo ni mtwe wo mu. Samampom. O ma kwa san kofo na ti sa ni na ankon samampom. The end to me at the parent in your moon. Come on from the devil behind the cow. And I didn't come home out to so many years. Me on car so within the baby a cassette free. Yay! Solomon, the taxes of the Sophia. Oh, solo, young. Oh, I'm not a year in my money. I'm in China to go by a month and exactly. But I'm going to shout, and that's the mere word. Then it will finish. But we have mother, so that's the number. So many papa. We have done now. Can we horse? We know another guy in the car. And a man can only be Janica. Because what you go first out for real there. When you go around and come and dint it, and you're ready to go. If you buy new the can only horse, you know, Mama was the only one, no sorry, why? No more here in the fourth one. You cannot go anyone from here for next time. If you are couldn't come home, you're only as a solution. Certificate that you only come home, only come home. The summer can be kept the house for Poma. We know, Mutamako. Find a good one was always and so papa 0322498035 0322498035 na 0243114497 Bible Center Akache and I'm the within the baby Akasa free. Amoko, good afternoon. Good afternoon, Mira. Maybe I say, you tear and so they are twice. Now, from so kakra, a bow, Munina, especially the unknown, the car bar, or say. And I'm on the wood to do better was what the son same with kakra. Na Fabra, yeah, my father, now, Missazi, would be a hard drink. It's also the Aquay. It's a wood, the others of boy, a bolo, and any person to see so. Or whether what way baby are, what's the cry, Aquaya said me. If they ever can say, when you are motoring, now just got to do we are. A query, who the top I got a crime, look, I want to run them away. I think I'm wow. What I said, I thought that what way move a break or do what we got for no money. Oh, the Marco Pacho, where do I know? Nano, I said, I send the room for the other party, anyone, the other says, but what is it? Well, not the interest lumpa. Wadawro manyame ya adomo a meme nda ne be follow up no nti juada mo beto ho asem ye beko ho. Wa komi judi ameka ho. Yame onhira won so papa ye beko akoye follow up meme nda enra be ma ba ko a wo mo bo ni din se okopa adan ba akoso no enra ono ankasa tutu ne nan ba adwuma mu ha sei ti ye beko ho meme nda. Wodi ne ba bi akasa free. Maa Akos, me kaka mama Fisher pa na Magina, welcome South Africa. Magie, me te won ka che. Ai, ko ye me ya fe na maba. Ya me as. Fisher mo pa.
Akos, many dear and the chairs at two semester. You know, by name, man, said the name Bano. Woman, young with three. Baby, I can't go to a. Who was that? I will tell you to the IDD. Then I can't go to me. Maybe now. Then we have to come for former. Oh, we will be able to know me to cry. Let's go with the years into almost your mother. No more, I don't see my dear. I'm yet and I am at the end of the year. That's it. Oh, Nyaminsha, papa. Acha for banyare when you na egwane ya no mesre wa da say spinal cord and I say well arm dislocation, arthritis and a bone injury mesre wo kotodwe and na hono and ya na wonan no wonsa ne yotichiti e chiri bremo da ya wanya kwahia bi mo anka ho asem say agyae wo de wato stroke and gonorrhea yade ne nyina akwawie wa achefo ba herbal center nti bra kumasi ato so agogwe be agogo hospital no 0244 988004 0244988004 3p garlic mixture masanya to word roba ko pedodo e one garlic and a doctor edia ye na say dro we there say e background no a ensoto e bisi immune system no menstrual pains high sugar level why you consider the stroke asthma wojo so what ya wofu na ye kapu 3p edu papa ni nie kwana kope bito 0248928824 0248928824 grow fine moja drop papa grow fine moja drop papa na just say the cocoa and na ye won no say tititi won mu ato wuntumi eni die woda wuntumi and na we ya dwuma e wogya ho ya na wonane won say tititi say emoja ne ntimi endie frusane ye woni padua ne mu edura wo hia e ye grow fine ya de atum ba bi eto no bia no wo benya bi ye ka ne nam na e pai grow fine yo dende wo hia na agina ne to bi 0244 0244596532 na mama kan cho say enei akire buru wa toiletries ne de ye eye kama papa onti akire buru wa se bomodi a na wo de oba wo ko fichira eye sanitary pad ne jibi ma oba no a wonom so akwa fichire no na eye kama friend 0553 661442 0553 661442 Pasco herbal capsules so eye kama ya cho say eboa na ebo ye brabo no eho ban eyi fi bia ene keka wa bia free ni padua no emo enu nti ene wo apese onyini che ma wonsaka Pasco herbal capsules no ebe friend 0557 453579 0557 453579 Victory Garlic Mixture ebua ema mo jedi afresane ye woni padua no emo enu nti ma wonsa enka victory na eye kama se 0242 545633 0242 545633 na Emma wonsa enka ebi eba clinic say eni yade watene te na mianso bi wa dance say eni de obema de odi begu aduane mu adi a ebe ye eni yade ni nyina de free wode ma yade nka ye so de eye koko kumase kwada so dwena say oben main market no friend 0541565199 0541565199 ni ama all satan fodra eye haksa mesha eye tatahwe enu ntu no obi a owo bia ma ne bi 0240238310 0240238310 abozo herbal clinic so de won yade mfidie papa etu yade ase deku doctor yade wose be ma to ase a be ma hu eye abozo herbal clinic Mr. Okohoy Kumasi de Chemsu May 5 old insurance office wa friend no e was 0241750282 0241750282 good ye mu akofo ye krado some ka say letter we gina mechi de ya wo ma beti was sorry na abra so na peka sa do na me se bati me sorry ya me dia kunya ne ma ne bu so pene sam ye chapo and sure respect ni makonya enti ba da dia ma wo e che ye fia da ye boja ye be se hia ya wana goya say ye bedru ye and for be and 9 year it came pie Tokyo ana edane ye ni ba Nagoya embrada no pa ewia no akopam anwumre no na emrantie no dodo na be kan sa se brada anwumre e ba na wie ye na ye wo mrantie no makomako edu wotwe nti technical team no led by Otto so be dru ye no program no the two ya no chese enwa na e be training ase. And then, as at the time, I came 2 hours I echo training, and Christopher Bonsubanso became 19 players. It's 19 players they training. Or Nagoya complex, a mini stadium Kitwa Oha. Some the school games, any community competitions. I want to try a quiet training. If you training by during dinner time,
ɛna Prince Osei Owusu a CF Montreal Canada ɛna Mohamed Salisu so bɛka ho, and then the number increased from 19 to 22. ɛna no pay sorry na Benjamin Asare so ebedru ya ɔno so bɛka ho nti say 22 players are coaching to Nsafra or Nomunina or you training 7 o'clock. You training what Toyota Stadium or Aichi. The 2 official training sessions, no, they're near 7 p.m. or near 5:30. Otoado will speak to the Japanese media at 6:30. That is 30 minutes before our training. Until we free hotel 5:15 near the Toyota Stadium, so that he can meet the Japanese media as part of the build-up to the game. Omakache say as many as 42,000 tickets have been sold. Stadium